odi use na adwena na afedi odi sika ti woni na nkomuda me ba cho se me na woni na kosa company house edan no chochopo ano woni na nkomuda e wona na wo twi me dem wona na o twi me condemn e wo twi wo pa twi me pa serious o twi me say o twi me pa opestize me ka me chiro no afre no ko be ka chiro size ben me ka me chiro opestize not man I fall down afukutu me ka me chiro fall down there yes I me ka no be so obi abeti ho asem bia obi abeti samu ye dida fall down mu na mu da gentle no so when you company sir it's no fall down because one time sir obi ati who are sir David Akoma FM 87.9 Kumasi. sanity sir no yeah na make David be sanity wo mu nyina mu da holate mo fa mo ajo fall down sir fall down and the cool me down yes sir so I fall down e dey bi afukutu sir afukutu baby na test wo yeah na test wo afukutu no no test wo for I don't need to say eno kutu no do man kaka Akoma FM 87.9. so gentle my catch okutu ho ubu mu kakra say ya step down say ya no dia fa otu yes say e place ya you pape na no e mawa I thought I was Nikwanwa. Akwa ra na ebisa. Miss Afono, the soft ladies, me Fono so the gentlemen. In purpose, now no zinzin. Aka cry now, walk a dirty. Uncle the mob sound zero. Your bed be you saw on page my Aka can na wada no po. The man warning rubbers and wawari. na wuye inu beti me di matemu afme hu a ba ya ho wase na mamnya die no be de so ma metafre wase in fact woni be da so ma metafre mase ansa no da won tafre wase ma o ma ne tafre wase ye na so ye o ye na so se ade a nti ma te se hu be bi ma no be bi a enye yi ye wo ka so yi wa no ba bi enye yi ni se me be ma no na kai wase eye dura wa koji a wo de ye woni wo da woman edina samen na mebo samen wonya akwaje adonde de eni se da oba na okun de ni wo dem de pepe wetimi ye o che se eyade a ompe wabuwa wakasa wabuwa obuwa ne say ofi na kasa so oni me ntako ni me ofi so oni me tena ye oni kwa no de adakwa me beda so ompe ne so oni otafre mase o so ye na ya so kwa me ne ba beda ompe so oni me beda so oni otafre ni otafre na se ope otafre wase eni ope enti say bia oba ni be ma wo de ne be ma wura onu de won heda one penny sa se so otafre wase ne no feelings be ene se do ope no so nti oba ni buku no do be ma ne so de ma no when a woman be go like una wo shadow so on me pa cho debi come cry ma me ti min ka se bia se de be ma do so ni wo de ti de wo pe no e so de ye ma no wori le pe no o ye ye ni nam ka se papa ko puta be tafre ma se debi me ba cho mo twempra sa mo ware me ba ja ni nyina na wo ye ni nyina na wo ye mo ka che sa mo twempra no wa ma wa nya sa de ne ma o tuwe o okay ni se na obubu oboa me se oboa saying so ye twempra nya na me ma oboa now ye dey se me tafre na se oboa be wali ni wie no ma ni wali ni wie no e do ma me yes ade onu na ma wo yo na ma onu na ma me oduru mi bi ko ka che se ma anya sa ade na one me na hwe mi ntina me ka che se me ba no o nya se mi ba na me de to me wa me wo ka ni oni
o ba bi akra na du You no free one yan cast na ya. aha enti akra na nyini satam na me wa mama ta frɛ na se a o ma me ne nan emu na akra na twenye nkura na twenye ne satam se di enti na me oba me no wa wo ma mu mienu me no wa wo ma mu mienu afira wa ka che ba ta frɛ wa se a o ba me no o ma o ne me na Enti e man kwa ni mu twe. nkura no mu twen Ma me pa cho. Ta mo amene ba ni na what so. Akoma danciona yet to me diatina all day. This Akoma danciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo all day. Never made it. Echo baby ko see Mo fight and you fear that. I can't say what say. If you are not the Sakosia, Monsieur Mia say ya, say the dear work. And if you fear that say ya, never talk what. I put between a fear today. And if you fear that, and if you fear the Say ya. never because you're druggy. Debi afukutu di apa no. Ni dia no na dog ni dia say ya the man keke na say ya. The part of the Facebook Live, I have 87.9 Say ya. Akoma 87.9 FM Facebook Live. The part of Afukutu ni o say appearance no ofra. Say ya. Enti Afukutu no e ma ben na eye be bo abiko. Ye wa dia ne to so ya easy. O ba ben na ye Afukutu a. Ya ye mu odu. Akoma FM 87.9. No mu say Sa pepe. Say ni dia kon ma ofuru. Onu ankasa so no room so no. Akoma ejo, Wa ne kwanwa akwanwa ra na ebisa Mr. Fono the soft ladies me fono so the gentlemen in be sia na no zenzen aka kwa na wa kateti Uncle Bob say the ma ba sound zero your bed be yin so on page my aka ka na wa okay. Now once na make us omo ampanifo no wo skapa but I say me hu ni say mo a modi mo hu ekokoshe mo no mo be free mo na mo ni hwe mommy and make us say ebinum ede for all court na ebinum eye de ma unse obonsamo cha dia unim say menya 100 cities medi on dwen ho ene menya we but mommy ebinum de ebinum tutu kwan I don't know you going to buy mommy 2017 no na man di otama TDC office nanko de meko and my sister Penny Penny I don't know the man no ni subia wo mu ntia no me bo my sister manye me do me nanu na se bo mama ni say this is the situation I in na and when a lady me ko nti say bia me hia bibia ma yin na yen bo na yen hwese ne ye be nti papa no ene ka so de me enko 2017 na my sister so otutu kwan okay then time occurred my first work was Switzerland or South Africa. It was this adeno. Me enko because adeno. It was South Africa. This a me corner and ya dear me jai. It's my papa no ka also on the wine say the fire will be back. I didn't too kind. Either say okukume and also the name quiet sad in nabi. So more beer Mrs. Tamako me mama no mam penino. Not to say it's me pass more until one say now ye or bar berryma and na o your bar mommy near bottom near or bar side. Yes, but me realizes 7 person and says a man because now bed dress man we are son and penny from our museum suspect woman and mommy one thing is so obi ba akola obema not the man tema momo nyene sa me kana no me senatary Abra aso and
Say yadi akubabu some jumedie no ebra wo baby bi ada wo bia mame ma wakwaba akwaba sonko famra Akoma 87.9 FM ene ye brada chedi ampo nyame adom yakọ yasan ba anwodin emu bibia ededa na kwan so enu nti kan ye ho na yemfa Akubabu Nsem dwumadie no emfa emra wo live wo studios asay na hyane so say ene baby bia ye wo Ghana ye wo Kumase ye wo na so baby bia da wo hye bia meka me kira wo so obetimi ahwe Akubabu Nsem dwumadie no bana ye na fe watimi so atie bi atie bi ahwe bi na wodi bi etu wo ho fo sa pepepe na etie enu nti minim se sabre de o ka ye ho ko se nom yensa no ebebo ken ya na ye betumi ama yemu eso enu nti ka ye ho pa na dwumadie wei no adesua ewo mu ohuno ubesre ubesua ade to de bia ubesu ehwo niema bebre bibia wombi enu nti ebomode a se eya unyi emfamfiri ase midin ede Marcos program ya Akubabu Nsem na Facebook obenya YouTube obenya sabika say nana yaw etie kire pe ya wo twi ye no de akọ Facebook Akoma 87.9 FM follow like comment na wa share the amaye u follow no wa like no wa comment na wa share the amaye so and YouTube Akoma 879 subscribe na me notification bell no so sebeya ebre no so obenya notification no na won so awo so wa pia so na de ama afoforo na wo mo so enya bi ahwe enti ya no aka che wunua no so se omomode ase obetumi ashe de ama wo onse na entumi emwa na akua koko wa ha Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa and afesi kapa ewa ha Ishbe Howard and ebomi chidom and adontene se producer na enche yebeko na chese yakwa kofa enkomo ya ewo ho de abawase no one will ever know how hard it's been for you and how much you have endured. So never allow anyone to bring you down because you are stronger than they will ever realize. Shannon song. No one will ever know how hard it's been for you and how much you have endured. So never allow anyone to bring you down because you are stronger than they will ever realize. Sa ena etie enu nti no wana wunim baby a wufri ena wunim apreya wa preya ekukuruhyi ase esun adwendwei enimtiabuo ene ho niema ekom ahokyere wana wunim kwaya wafasoa edi abedru sampempenso we ya wode aba bedru enu nti ema obia bibia obeye bia no emu wabem ema obia bibia obeye bia no haw ema obia bibia obeye bia no entwe wo nsan ewa abrabomu bia ne mu haw obia ne mu yawa wafam obia ne mamane a wafam timma baby abedru no ema wo bia sem bi obeka wo bia na montuo wo bi ni ye bia wo beye bia haw kra na de omo hwehwa ya odanfo obiem ombekasa no wabemabu na fei waboton de omo hwehwe no nanka waboton na fei ya sanya oni yesro ni ekeka misro yiwani kura ema wonom na ekọ wanim no mu behunu sampa sa so mesi warden pa ye ni nyina echi amen misro nye obia na epe wuye nye obia na epe won kankro nye obia na epe wanigye nye obia na epe wo sede nye obia na epe se obete se yese abrante ana baba wawe wo yese nye obia na epe asempa fa ho di asempa ne ba o mo pekwan bi o mesa fa so bia ni asabre wase e ma ho kwan pem kwa wanim yehu wa na ohwefo osoro beboa
Midi Edemakos. Yankwe na menu abema bi enkodi enkomo. Yenti asamo wode ba ye na yentu ho anamon. Se wa wonim se aha wode wasem ba ye kawie ye frɛ enipa na wɔyɛ involved no se obeba se oma se oba yatena aka se wa manso a yenka se o ba papa ana maame nipa na ade ne ba ye no ya frɛ no a wo ma enti no wasɛm yi de da bi ye se tu ho anamon agye se bi nipa no wa abrochire eno pɛ ena bia ye ni akwanya no se ye befa pray ya akwa abrochire ho na so wo my Ghana ha de a ene na say producer Ishmael onye producer wo studio nko a emom no abontene nyina emene da no obeda age na home no obehu ni se oni miki na omo enam ekokoro we so dakoro obetumi akofolo abami ensa enu se wonuru fie no na ne sisi nyina ye ne ya wabre ade achi a wase akwaso ade achi bie mu a pasan ya adwuma obo adwuma pa nti onyame hwe na adwuma a oboso na omie kwan emfa ema no na ohunu se onyame eyodo nti no wasem a wode ba ye no se de achi bia no ye bedi achi nti ne se ba bia wo bia no ha ho wode ya ne se obeba se woka nsam no na ye tie ne ye hwe na ye ntumi nya ho adwuma ye medodo ye beka to asem we de ye ntumi nya ho adwuma papa na de ye betumi nso de anamon bi e wosi etuo bia no ye beye last week ye ko follow up mienu ye ko ye no ye nya baako ye enra ye to aso mote new discovery mote ne a esen ba wo mu ababa wei na mi bisa ne se wugidi se maami e adizei enti wunyi san ye ya be ma no aso wonye mo wo no wa ma no ehu no no na wudi sie no no be ma be na ade koma no ose ma ma fa nkoma be ma bia si adiza abo a because wonye adwuma wusi dai e na wo a wo hwe ho wonye mo ye kura no wo hwe ho san na abanyem ose be ma ne dia no so ma fa ma no ma mo na ma de na chese obi wo ho ose ma da bi afa ye be wi ne maame ada obi nyane no ose maame kwe oka no kure na aba no wo twantro wo ho maame ne ba ye ose me ma ne ye mienu Zach na kwaku awuni so ti hade ti ne fra akoma mu nsem no di kunya de ba de abusu akoma ne mu bia no enye de ya ebepiem yakọ ho yekosi awuni last Saturday no ye hwe ne mu senyame ya last Saturday we ni asa esi no ama asem no asa ye fofo ti betumi asa akọ ebiem yesai ekọ Ishmael esai ekọ Jamila ho no mu kodi nkomo Jamila senyame ya adomo a ochina eno so obeba Friday good obeba na chese no so bibia tumi ay kama enti ene ye ka che se uwo case nko ade a eye Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi so ye behwe na ye di ne aka ede ama kama sabre de ene ye nkwai na menu abema bi nso enkodi enkomo ye nhwa ne de no na eno nso ye ntu ho anamo emfa ema no papa mema wo akwaba ye na ma na pomote sai apombo koma kus ye de Kristo ase udin pacho mi din de Evans Ahenkra ehena ofri baye pacho mi frife yase feyi ase na Ahenkra efri baye Ahenkra sabre de ye ne yahwefo ne yetiefo ye nyina ya ye krado asem a wode baye no yetie ne abo yo mako medase emse enra mi baye na me kase ye ne ye nkwala anum na ye ne papa ne eti ewo atunsu dadem katapilem na papa no baba yare kakra na before that no onyesika di to asase esi dan mani do lentil ti do lentil no na menka ne se yare no emu ye din a owo be fa no e man de koi nti enum na ne nua pani owo Australia every meeting I think say owo na chi no na ye COVID time 2020 no film nti ya anya yi ekosie no nti be after 2020 no be 2022 2023 na ni nua pani owo Australia every bushia say yemra minimi nua no na yemra na de mamete ye say offer ne say no school na afi na menya adwuma foforo me private teacher nti na
awie sɛ ma ko sɛ awie na ye frɛ na sɛ me nua ba na kwa e na ofa afon frɛ me sɛ abusua se yemra ɛhɔ no mentimi ntoto madwuma ase because me brɛ pa ansa na me sɛ nya ade kyerɛ mu kwan enti ofrɛ me no sɛ me gina hɔ na me mefa ka me mese mienko na me sɛ sɛ bi obi adwuma na meyɛ ade no wambo mama ne before sɛ papa na frɛ wo frɛ Australia aba na so afrɛ sɛ ye meka da ne ho asɛm a ade nti na wan frɛ me ntem enti we dia me srɛ wa ɛna ɔkate kɔ no enti ne tia wa mu sɛ ɔmo kɔɔye no ɔmo baaye no wa meka hwe ankyerɛ me de odi machi ɛna frɛ me ka kyerɛ me sɛ de kosi ye ne sɛ me nua pani no bi na no ɔse me ni me nua no nyina dan ne yɛmpɛ enti me to me no oba menka ne sɛ wa meka hwe ankyerɛ me ɛha me na me nim ne tirim pɔ ɛne die nti a sɛ bi wa anka ankyerɛ me but ne nyina kosi ne sɛ ketwa ne ka kyerɛ me de odi machi no enti ɛno na ɔka sɛ me ni me nua no nyina yɛmpɛ no ɛma menka ne sɛ ɔmo nso so ɛka sɛ ɔno nua no nyina ɔmo mpɛ de a ɛne yɛ ntimi nya ho hwe according to the odi machi no ɛna ɔno nso so ka sɛ ɛba saa sɛ panin ne ka ansa na ɔno nso hu deɛ wɔnka nti emu na papa no se net ne ade nyinaa meka ne sɛ me na medi animu a ɔno na odi kan di animu but na ɔso wa brɛ ne wa asafo meka ne sɛ me sɛ nya adwuma foforɔ baabi nti me firi hɔnom na makɔ asafo ɛna me yɛ ma adwen sɛ ne me yi aba me firi hɔ na mekɔ adum ɛna me yi ba asafo ɛna didi mu ana senet no last year ɛbɛka yɛn sɛ nti akɔyɛ sɛ odi adini na odi adeɛ no me yi ɔno ne firi mu a yɛ nkwala ya asɛm ne ɛdan na asɛm bibia no busuani bia ne hɔ no mu a odi akyiri this year kan wa meka from 2020 till now nti ama ne wɔfa ase baako ɛna ato adan ne so obi anka nkyerɛ na according to him no wɔse abusuani hyira ɛdan no so maa no ɛna number 2 sɛwia ɛna ɛdan no wɔ ɔhene wɔ hɔ no so hyira so ɔde nsa hyira so ama no because last year no hɔ no asɛm kopie mpanimfo bi anim yɛ frɛ no nipa of friend no of okay no into on the second call na your friend no na the following day and of fire na almost bare 40 minutes recording wo me phone see America ebe pm say me ne me papa na te na me de drogu nsem na papa no no me nsem be bre pm ekosi say yesira so ama no hwan ne shira so ma no si anuafo no eye de owa broche ne duadini nyina aka ho mo ho bi na om shira so ma no enti ene me frɛ me papa penny de odi ade no e ka kyerɛ sɛ da ade abani o na de okay ne na penny ne frɛ no de asɛm ko di nanim no na ɔso sɛ papa na wotirim sɛ na ɔso de ɔka nyinaa no ɛyɛ ntoro enti Marco de akosi nyinaa ne sɛ sesei no na meta akɔda ne ho but last week me kan sɛ Sunday e ba ya ansa na Sunday we be me ma adwen sɛ me fa me kɔyɛ a wa clear hɔ no nyinaa na meta akɔ no me di kan kɔ hɔ no ko hu adwumayɛfo bi sɛ ɔmo siesie ba kuma ma wa ba bedem e ma me ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛdan no ɔmo gyina mu no ɔmo siesie no ɔmo nim deɛ ne dia ampɔm ka sɛ ɔmo nim na me sɛ manso wɔ so enti ɛmɔm bɔ hu na ɔmo sɛ ne anwɛn ni we a ya frɛ ye wi a ye ma ho bi ye nim pokura sɛ ho wa asɛm ɛna busa ansɛ na hwan na sɛ ɔmo to aso no ɔmo odin sɛ kwaku bu aten ti me hyɛ da busa ansɛ na ɔwɔ he na ɔmo so ofori krom baabi a ɔmo to nkonya no na me sɛ okay so ɔmo nim ne sɛ ɔmo mpɛ ne toto ne no a me ni bɔne bia ɔmo tinim enka me ba no ka me nko a me mma ka me ni the last time I me buy me ni police for ne nkrofo kakra ne buy but ene bɔne nim nti we dia me srɛ mo so ɔmo mpɛ asɛm bi a ɔmo gya nto hɔ nom to ɔmo hyɛ mbɔ sɛ ɔmo ni ɔmo plaster ba ko mu wi ɔmo ma ho bi o na sɛ yɛ ntro last week I me call hɔ nom no wawie ɛna ne yere a ɔyɛ ne ho ade no akɔfa lady no aba betinim ti me call yɛ na me chia sister no ɔyɛ sɛ maintenance na me sɛ o maintenance ade na maintenance na me sɛ o ɛnyɛ bɔne na mpacho ne ho ane wa ɔne ne kunu bɛyɛ ɔsɛ kwaku bu aten enti ɛyɛ mwa kakra sɛ still na no ɔno ne hu ne sɛ obi agya akyire di ɛna abusuafo no obi anka dan ne ho asɛm nti wo wɔ hɔ no mu a no akɔ akɔyɛ sika ba ne nsɛm no akɔ akɔyɛ because me di akyire but before Sunday we na me kɔ hɔ akyɛ kakra ne sɛ me kɔ yɛ a wawi akɔfa ne yere ɛne ne tim nti yɛn ka kyerɛ me sɛ ɔnfrɛ ne mmra na no wɔ dem na me sɛ da bia hu hia de me pa na me hu no na ɛdan no nim de ne dia ɔsi da bi onim ɔfa John ne kunu aka ne wɔfa bi hu asɛm akyerɛ no na ɔsi ya asɛ wate nyidin da na me sɛ yo ne ba bɛma mini na ɔsi okay nti me yɛ na me sɛ me kra no nti na ɛyɛ ne nwanwa kɔpem time me di free hɔ no
nti maako awia de me baaya na enye bone ye dan ne ho na menam sɛ momoa me na me ne me nuanom num yɛnsan ka dan no efi sɛ ɔno wɔnyɛ na adwen me papa mu nyinaa ɔmo yɛ ɔmo se na so ɔde wɔ mu adeɛ ɔmo kɔka na ɔbɔ dua nti saa akora na asɛm deɛ ɔmo nka bi ne nyinaa kyerɛ mu sɛ ɔmo nyinaa gyae asɛm no 6 years ni almost April na 6 years nti obi anya na adwen sɛ ɔbɛka bi ama yɛ ɛne sɛ me de abɛdan mu ne nua baako nso so de nyaako ɔno nso me frɛ yɛ ekodi papa na meka sɛ panin n'anim no ɔmo frɛ no obi na no a ɔsɛ sɛ papa na wu ne sɛ akwaraa ne isi ne dan a statement to make here na panin bi sɛ sɛ ɔsɛ sɛ nti ɛhɔ no ogyina so bɛfa mi no kasa bio onya adwene bi sɛ ɔmo recording nti wɔn aka bio that means ɔmo nyinaa fa no so ɔmo nua bɛrima no ɛdan ne dia ti we deɛ me baaya na tietia me srɛ sɛ momoa yɛ na me ne me nuanom num nyinaa no yɛnsan ka yɛ dan no okay me da se enti what said the asɛm no enhyɛ mu nyinaa esitie na mo papa mo ne na na tie eba cho ne na panin deɛ no university me na me ne tie a kopem sɛ yare ne bai enti wo free mu nyinaa wo ne na na me ne na tie na no maame deɛ mo gya ware de da no ɔne baako wɔ miɛnsa ɛna baako ɛwɔ mmienu ɔno no wɔ menka sɛ kuwait a yɛka sɛ ɔne ne gya ware kra ɛma ɔmo settle bibia okay enti bra wo ne mo papa tie no hu sɛ ɔkɔtɔ asase no ya wa start si fie no anasɛ ɔdesie mu okay ɔno wɔyɛ ne bibia ɔnka ne ntem but ɛkɔ n'anim no ɔne me kɔ hɔ once but eduru baabi no menka ne sɛ ntawantawa agya ne abɔfra ntem asɛm na menka ne sɛ no papa na enye issue bia na ɔno no ka sɛ mawie school na ɛyɛ about adwuma sɛ minko police ni ade nti ma menka ne sɛ ɛhɔ koro no na afi na ɔne minko obi but ɔkɔgye asase no esi ma ne du lentil nti akyire no mu akyire kakra na ɔsade me kɔ that means me kɔ no 2 times ansa na yare no emu yɛ dia nti de atwa to kra wɔde wokɔ na wadru ehefa na lent no nya ndu lentil no papa na o rezi blocks na ne sa okay yeah nti de me gya to mpokra no me sister no kɔkɔkye kwaku boatinye ka sɛ wɔto aso wonja wo papa wo fa ase no yes asokafo akye na amuna ka akye omaka akye nsema ne nkoda no ho bio but ɔno no hu ne sɛ ye ndi kamafo ɛne yɛ nkwara ɔno na dream ɛna abusia no bia nka ho asɛm till now enti ɔhwa ne sɛ mudwoa no wato aso enti ɛkɔso nyina no mekɔ hwɛ de ɛkɔso nyina wo papa we face ni epacho this April we be na 6 years old 2020 covid time okay oyare da ho be abosobia na face ansa wo free mu okay eche kakra endi 1 year but eche kakra na yare no bisa doctor no na okase kidney stones na ne na ase ne ade nyina na ne ho fa no kra mo ana mo hwe no ana se oyare no mo ana mo hwe no ana se bia mo hwe mo ho ama afi na ne wo fa ase no na na ye bibia okay na ye ho na pressure na ka ho na ni nua ba ko no so UK o papa nua your friend no da akwesi ade o support stroke ni ade na stroke ni so can because ne call take hospital bigo I don't know say KNUS hospital bi am ya de ne ko refidie mu no mo hu the source of the sickness ni nyina na me ka ho bia me je results na share brown envelope so I was there inti no na support stroke no any ade actually eba agogo e ma na de na ekoba e ma okoda award nyina na menka ne say na me wo ho inti me sister de no university there inti na wo fa ase no wo fa ase yes so wo abeje fie no wo no pese me hu se na odi akotere me wo fa ye hwe ne yade mi kotua bi ye fa ha any ade mu hu no ma no di akotere no ni akotin no okofa ni free ye chrome na be man adwuma no papa ye adwuma Coca-Cola e be man Coca-Cola before say be gunu nti omule ni off ne de kakra na odi kopija dan nti okofa ne bae ne be man no adwuma wo ehono mu a but na minim adwuma kra no ye de but emu no ho a menka ne say ofa ne ne ofa de adwuma bi na papa be hia no a friend the last adwuma obaye ni say sonkonsu pae wo ehono nti na ama efiot na ye den it means na oben papa kra de kofa no free baby no wo one ne maame mo wo no ede ne ba ye ede bet na ha say okay all right maame nko na me doctor enkodi enkomo doc me mo akwa ba me na ko mo to say me adwo le so ache do de na che ye
Dr. Grofine nti wo ye say dia no say Grofine mojaduro no eno aho dewro ene yebebo no bi na emo doc yekwa yo Marco mechia no watiefo sabe Dr. Grofine trance simaka kraa bi fati opom den ho asem Grofine mojaduro a yede yakase kokoo ene yaduro friend xylem afra aye Grofine mojaduro no aye mojaduro soronko a obi obanu bia wa danse pe odi fadure ho adanse ndi bebre ne de nyame adom ma ko watiefo no o ma na eto aduro ni ma yen ifisi do beto aduro no obanu ma beje no na on so di ho adanse amamanfo se de kan adanse di bebre obi si na ni subire no onu Grofine mojaduro na ni subire na jai obi si na nu obosumi mienu obosumi miensa wa bra onko hospital enam awia ene gya ho adwuma wo yenti onu Grofine mojaduro no ene sa kwanto ni nyina etwam obi sa ho yaw ni honam nyina ye ne ya ni nkotodwe nyina ya gogoro onu Grofine mojaduro no emi adom bibia ye kama obi se ade sa na dwo obi e da hwa nkromo no ma ko ntimi na o omiri koto ha na omiri abato ha onu Grofine mojaduro no ina ndika sema wo misa ade chi a ise be boni prum nyane no ansa na wasore obi se aduane si wo de ni se be wo misa wantimi ni di onu Grofine mojaduro no enne ogisa di ntumu Grofine mojaduro na bibia be kama ma ko obi se mpompo e bobɔ no na epai onu Grofine mojaduro no mpompo ni nyina ahwete obi se odware wi a giso okopa afe na odi adwene ho onu Grofine mojaduro no enne ni nyina agyae obi kura de oso onu Grofine mojaduro no a na onim sasase su ha ade bi we fere atenka kopim so onu Grofine mojaduro no hu se atenka ho ede ne de betwam na de betom a ma Grofine ensoto na obabie oba bia bag mu na Grofine shem na ma na aye nome menstrual disorders ene nyame adom Grofine ba ye no abesi sa kwan no oba bi ho amfie du no omu ne nsa onu Grofine mojaduro no ene moja naba obi de ba wati pain menstrual pain onu ye bibia ye kama obi de ba tot ene ba ochirama busome ne mai mfie du ne mai edum Grofine mojaduro no bibia ba ye kama onu Grofine mojaduro no be sisi o obi se de ba pains pa onu ye bibia ye kama ani gisema ba yesi yenya ye family plan na wie a ye hwe moja enim no yenum Grofine mojaduro no enne aba na mi adom ahokoro ya wudiem ama ne eba eda ye naso adanse aba no eno nti se otie radio no a fa number no wo hwe TV ni so abese ya fa phone twa bi frɛ TV ni nyina ukọ pharmacy a wa amre Grofine number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ma ko na dia danse bebi ba obi se na ne nsa ne na yititiriti onu Grofine mojaduro no ejai wosi aye na che tie ne nwanwa doctor de ne kofa sa o ha we ba da bi ba e ka kire se ansa na be se wonsa ana una ayo titiriti no na sra de bone na efre cholesterol no wa wura mu 15 to 20 years enti nkaye no obo se yare kase ye di wanimu ba na onu Grofine mojaduro na ejai ne de na wada nyame ase efise sa sradie fum kogura untini bi efre no artery sa entini artery ni de kwa se bibia fam ka emoja ni pedua na no awie de asoma akoma no se on pumping ko ni pedua na kwa nyina na emoja na ekọ nye ono kwa na ekọ enuani e wadidi papa na wo na efre ni nutrients enframa de wa home papa na wo na efre oxygen no frasa emoja na pompia ko ni pedua na kwa nyina ama ni pedua no agrow fine nyame anyo wadom na sradie ko rewa sa entini mu a emma emoja ne ntimi ni apro yie efise ntini no emu ye nketenkete ti sradie ko sisi mu a na de hawo kese aba tinsenkyere ne ebekyerew se wo manipa na ete so na hawo aba nipa ne so ene se be ma wonsa ene na e otisiti no nunum Grofine mojaduro ne nyi sradie mfiri ni pedua no nye sa na sradie ne tantini mu cha ebe ye yare kese e fero atherosclerosis edu sa brand ya na ayeden inframa no na friend oxygen no yesa enu wadwen mu ntam adwen no so wode oxygen ne di ne dwuma to wanya oxygen na fa ni dwuma ntam a de ko ba nse adwen no cells no statisi ewu ti de so wani de so wonan de so wonsa de so wano ewu ana de hawaba pressure betu ya beto wani so fi sabre akoma no de ahoden foforo na APM moja no Grofine mojaduro no eno nti da kane ukọ hospital e check e wo no na ye 120/80 ene doctor chichere wonsa no enam 200 adentira moja ne ntimi nkọ ti ahoden foforo na akoma de PM moja no ba sa doctor say wo de pressure to akoma ne so high blood pressure
hypertension ahyɛseɛ nyinaa ha ne firi nonum growth hormone yɛduro no n'enyi sradeɛ no firi nipadua nom saa sradeɛ no foro soro koduru adwene ne ntiri nom na adwene ne ntiri pae a doctors wɔnya stroke agya okra no sɛ aka wato dɛm na wotumi kɔba kra na te sɛn na yare aka wato hɔ ɛyɛ asɛnsebɛ nonum growth hormone yɛduro no n'enyi saa ɔhaw wei nyinaa firi nipadua no so ɛnyɛ saa deɛ asɛm kɛseɛ bɛbrɛ wo na koro bɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ mu ɛfrɛ no sodium ɛkɔ soro nti nkyene mɛni biem cholesterol level no kɔ soro nti nammono anwa mɛni biem sugar level kɔ soro nti asikyire mɛni biem woyɛ bɛrima a woduru saa gyina bere yi a woyɛ den a mɛma sɛm bɛkɔ fam woyɛ den a mɛma sɛm bɛkɔ fam firi sɛ bɛrima no ɔnwui na mu ahoɔden no deɛ nipadua no agye de ama akoma no ɛpɔmpi mogya nonum growth hormone yɛduro no n'enyi yi saa ɔhaw mfiri nipadua nom ɛfiri sɛ wɔaduro bi wɔ mu a ɛfrɛ no zintoxylem bɛboa ayi sradeɛ afiri nipadua nom na kokoo no so aboa ama mogya no adi afusa no yie wonum growth hormone yɛduro no a ɛboa wo ɛsaw yareɛ no na aduro no san siesie wo ma ɔyɛ kama ɛno nti ne ato aduro no dini grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere a wode w'ahoɔden nyinaa pɛ sika no ɛnkɔtɔ mmerɛ bi a woaduru pension berɛ na afei wo saa de wo pension sika no nyinaa kɔtɔ nnuro abɛnom ɛyɛ asɛmsɛbɛ wonum growth hormone yɛduro no a ɛbɛboa wo asiesie nipadua no ama nipadua no ayɛ kama nti sɛ wowɔ honam so w'ani so biriw woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho nonum growth hormone yɛduro no wo nsa no wo na ayɛ otitiritii mɛnka sɛ ɛyɛ ananse na akyew na obɛgyaa wo no na wɔde pressure ɛna egya kwan ɛfiri sɛ adɔktafoɔ kyerɛ sɛ wɔn nyɛ stroke de ba ayaresabea no emu 80% wɔn de firi pressure na ɛba saa pressure foɔ yi so ɛna wɔn nsa na wɔn nan yɛ wɔn titiritii saa yareɛ nyinaa adɔktafoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ preventable yɛbɛtumi asi ano kwan nonum growth hormone yɛduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ saa adeɛ wei ɛmɛto kwan mu nonum growth hormone yɛduro no a ɛbɛsiesie ma wɔn nipadua ayɛ kama wɔn nso wɔde so biriw wɔn nsa na wɔn nan yɛ wɔn titiritii wɔapɔ so nyinaa yɛ wɔ ya wonum growth hormone yɛduro no a biribiara bɛyɛ kama aduane si hɔ na wɔde sɛ ɛwɔ mu growth hormone yɛduro no yɛnua mmaa nom aduro yi nti mɔto yɛdini Dr. Mensis prɛkopɛ deɛ mfie du no ɔmu ne nsa ɔnum growth hormone yɛduro no aba deɛ ba a ɛyi clot deɛ ba a wɔte yaw deɛ ba a wɔntumi nyinaa no obi kura deɛ ne deɛ ba a ɛntwa ɛna ɔkɔ hospital no yɛkɔwɔ ne paneɛ wonum growth hormone yɛduro no a biribiara bɛyɛ kama wayɛ family planning na wie ne mogya de so wɔ mmaa wode wadura ne growth hormone yɛduro no awoɔ no so wahwehwɛ na ɔma da bi deɛ ka kyerɛ wo ne sɛ nyankopɔn amma ɔbaa bi abɔni na mmom woanhwɛ wo Mensis a awoɔ bɛtumi abɔ growth hormone yɛduro no na Mensis ne mmra yie Mensis ne mmra yie a awoɔ no bɛba woyɛ bɛrima so a hu sɛ ɔbɛrima no ɛnyɛ dompe de hyɛm ɛyɛ ntini ɛna mogya nam wonum growth hormone yɛduro no a bɛma mogya afa ɔbɛrima mu yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wofrɛ ɔbɛrima no a ɔbɛgye wo so baabi a ɛtɔ aduro biara wobɛnya growth hormone yɛduro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal shop drugstores yɛn akasa so wɔ cars a ɛde nam a ɛtɔn aduro no wohyia car no a na ɔtɔ bi na mmom sɛ wopɛ aduro no bi atu atɔn na wɔ Ashanti region ha a mesrɛ wɔ a ɛnyɛ nna wɔ bi a wobɛbɔ wura bi a wobɛnya growth hormone yɛduro no bi atɔ na mmom sɛ wopɛ bi atu atɔn a kɔ PFA pharmacy ɔtafo New Road wopɛ 1000 cartons wobɛnya ama wo Misty Herbal omrom Angelus omrom Apidanko omrom Colina kɔ Outtown Blessed Road kɔ Kewo Tinatex Sofulai Pure Live Wabuakwa Haume wa asafo pole ubenya bi Sakseba Patasi Blockhouse NNA so Patasi wa Costa Pharmacy Pampa so Yellow and Orange Mokom Smart Herbal Obuasi Santiago ubenya bi Enkran for Monko Kanshi Drug Lane Kinswalk Herbal Tinatex na Naboache Angel Ruta Repass Halos omnyina wo go from Magedro no saa na shama for Meko Eku Pharmacy House of Drug Widama ubenya go from Magedro no in Koko Hillside, when a friend Isaac Drugstore, and Akoma so or go find Dodo Bia Pibia Ubenya, Sunya Capeba, Mose, Green Light, go find or Tachimai, I be do depo, Ubenya go find Mujadroni Bi or Brekum Dr. Clement, who main station, go find or Takwani Pristia, or was a bidofi Ubeyabi, Wa Obroni and 1,000 pharmacy, Tamale Piga Gombila, Borga, Yamia Dom, and Neudru Borga, Sister Koso, Provision Center, Ubeyabi, Marco. Yamia dom yasa dia drove fraba next week eba bo hu dawro grow fine ointment wana ba bia ye bia ene na jai wo de fast wa magic tobacco you be dey dia bro na wo dey kan ba dey bo hu dawro wa dey hu adansi ba bia to adro bia obenya grow fine bia to bo sa nya grow fine ointment bia to ba bia to adro bia say ye pharmacy herbal shop, drugstore, Uburaha, Usupe Growth Hormone Yɛduro no. Ti sɛ wo nsa ana unayo titiritia. Me ka sɛ ya nansi, obegya wo no,
no the pressure in stroke dey ja kwai yen ya no grow farm yedro na age yen ne de e ka se grow farm and yes we just want to say it makes you grow fine ya make obi bia that's a ne be say aba ne abeto adisua de so that's a ne ye be say ato so ampa anti-fair doctor 0244596532 0244596532 na ene doctor grow fine eni enkomo ya the ointment no aba ebo adwuma keke ya minshira yenko na mini abemen enko toa yenkomodie no eso Evans Marco ebra o papa free mo no ayie no muhammad na efa hoka okay Pacho Marco na make say ya anye yi but mo anya yi Pacho because of COVID-19 omo yi please former omo ko hwe ma omo ye nhu ayi wi no ko sie ewo ye krom ewo apem so ai wo gabi no na no ano no okay ebusunya tena ase de but apart from that in the achi bia no adaka de nye ne toy nyamo na moto abusia na to adaka no okay enti yenhwe mo papa free mo hwan na di ade me papa penny ba ko ye friend no Francisco Kwachi efie no how many rooms inside me room kan na 7 rooms okay enti odi wodi ade no ye mu wie asetra no ne bibia wie ye no ede na omoka fa o papa agapade no Pacho na make say omo frɛ say mu mehia eno na obra mo na menya we ti na make say na ya wia be say ya because school na afina na ye ba be call lunch ti menya call from my sister honom na hono CCTV camera bo school wo nyina okay yeah ti de obi bia na papa no te wo hwe but na woni se sada na ombe kwa koshia minim otimo wo twam a school no junction wo ugina honom fa ka ba krum ba bia ti oduro no se me ye duro nti besen na yenko am say how meet me nyesa nti me ye na chese akoyese ononko a ene menu aketo ono no de odwabe honom honom no mo ye meeting nti no de ohia no honom ti ono no panini ban pokra wan chirima anchirem I think say it was a week after we say okay after the meeting no na we di machi no e catchrewo me pacho eno no na wesimu nua no mo ye num pacho okay nti enua fofo ni nyina na koye me pacho yes apart from me okay nti phone nyina na kwa asetena no oh nti eho na wo bra pani no catchre my sister penny no ono oba okay ono na catchre abusia penny ni wo mo mehia wo se wo papa agapade no mo mpe minimi nuanom di yempe na okay wo anko bi nti so o sister kan na miensa no anu wo nso wo ho no de na wo kaye because wo papa na agapade ade wo sister no no papa wo problem oni problem but Marco the one say even after we ni pokra na ya na me call asase no so no ono no according to her no o si esuro bi any spiritual things bi nti no ebe ya mama nsi asase no so but spiritual spiritual why na mo papa agapade no ko you osuro no osuro Marco meeting ase no me nua pani ne de odi machi no e ka se me papa nua ba ko o kan so o ka se musi asase no so maso ye de nese musi ne se mo ano chia o frɛ me papa kwa achi obeka achi mo papa nua yes ba ko ka se munim na musi asase no so yes please na mo ano chia me enka hwe enti e ma me kan ne se do se de me nua pani ne ye me mfa no so but ubetimi ye papa agapade atina metimi atimi nua girl na se kakra but menga ne se me na makoye bema omu nyina ye ma enti se ma anya obi nye even snitch hypocrite no me na me di animu man keto am yinu no they got the highest part but many je ne se sikana anko anko snitch ho na at the end of the day last will be answer kan ne de na o ma misa o papa nua ne se di enti no wo ka se mo papa agapade ene wa free mu eya mo de enti di enti no no ka se Moses no mano chia o mo misa nse di enti no according to keto no ka chia no so o mo ka chia nse ma ne nkasasa enti o mo bufu no enti Marco de na akwa ne say stroke akra but meanwhile no wakọ chi nipa na tum ama asokwafo aka chia nse ma ne nsi asase no so after that we now we and why didn't say one ton cost because ono so wabre me pacho sa abrante kwaku no ne papa ene ne ya woka asasem no ana e ka say munim na musi so no ma no chia pacho da bi enti ne ya wono no e ka asasem no wono asase no wakoso okay if you ho no wakọ dia minim because ono say kra no na nsem pokra no ho fa no minim
wakoso dia minim but wonim say me papa will be bisa anase na onim say bi a mo kra na mo ne mo papa enti yie ene ade enti mo ne enti yie saa no a ene wade ewo no mo kopre ne japade a wanhwe a bi a obesori atia mo e wo hunhun mo bibi saa so e wo mu ana Marco Debbie eno de e yo no anadwen because me no me can say the last days or the free mo no no kra nyame ani me ne na e wo ho but na me ka kire ni say o me kire ni solution say o me enfa baby ana nya baby born say as hospital yes na me yenkoye me ka kire na me ma han dan e na me but na me ko ho me wo fa se ba ko nso so ba honom emire bi ba ye enkwan kakra ma me ko na oda form wo se awuro de no di kan kwa na e hye no me duru honom abufuo mu odne se twa pie nti me free honom na me ko no pokura ne wo fa se ba no hye kitchen me kra no be 3 times when filming na me amekoye nti I didn't know the motive. Number 2 Marcus me nka say I'm not making allegation but the American say enuma bi a company the omoye no metimu ni say planting because one me kra when filming and na oba nye say bi a woni me 2 so nkonso ne pa ye no kwaku boatin ya ebe spray ho me ne na ne ye pagya ne o manti ye pagya no spray Marcus o hwe mani wa pagya de ne de emia gumani for almost 30 seconds. Etinya say bia wo to dia no hunu so nkonso bi da wani so yo owie ya no akasa sa efa me kan say Coca-Cola sa de wo mani so I don't know say wonim say bia say ehyewa otimi de sansa no eye dia ene makohia ne baabi ma sori anim ne nsu to obegina say kwaku buatia wankasa me ho mekeka no man bebre bom me ma me nso so afrim ye frim ma ekokrom honom no na ma me no papa ware no frim me pa cho de do mu ja ware kra yakokrom honom oba ye na ye ne nkora no 2 na aka nka se kom de omtini ya wo me maami ya ofiri mu omo fi honom oba wan chia obi a wo faasi be ya make so be ye nkwan ma no wan chia se bia me ho te se ana se bi oba no obeka se mienu no oba omudin sisilia matem me se mi enko enti omo ne ye obi no actions accompanied with the me papa yi ka se sisu a ya no ba chia any cha ache se obi anka ho hwe me sha me maintain me bi asi yi so say o papa wo na nye natural death ana eno kra de ma ko me nko ho eno de mi jama okasi ya de me kan se menim de enti a omo nyina ye din na even snitting pokra me papa yi na de odi ade no so aye din ono de me kan so waya ade because snitting ono an de achi a na fie no efie no so ono a because ono kra de we ni na kun nti mo frɛ no obeka ni nyina kwaku buate na na yes nti akwa se obi a okoka ono obeko nti omo nyina me papa ba ko nso de apia ono de oka kire plane say akra no mu ade se ye obi bi a yenye buate no anya fie sen menim de Marco se bia ni fie kwa ni mo kakra 40s and 40s yes 40s okay yes obenya all right nti no ma yenhwe o papa wu ye no apart from efie no enesnet no ejapade foforo bi ho ja wo baby ka na oyusu jeta na oyusu ka me bisa papa pia o se no de ana se kwa che me nkai de o kan de o se nipa kon ka se eno de o ton before so ba be wu ne ho akade ho ne ma so ne ho akade ho ne ma no be fa ko ne krum ho no but Marcus me makoye Christian ne nya bibia na be petu akwakoye without seeking men kan say be spiritual help and say yinti yemfa yensan kan ketwa na me ka say owo high density mattress bia e ho nom onkonkofa but wardrobe ne nyoma nyina no since all these years no before say be two bia woman na mo me farm nsan kokan because the air cost no untimi enye bibi enti say kwaku buaten 7 bedrooms ni nyina na wa bosso aye bibi ana se wayi bi na waye na dia wayi bi no asiesie be dan do no na kofa nua boss nyina omo kan wan fi nti wayi bi medi kan kwa no wasi China door aten say no say home use because na ne door no metwetwa ni nyina pictures ewa ha na wasi eno Sunday last 2 weeks am call ho wasi for no ne yenyim nti doors na koye tu ti me kwa na oba ne ti anim oye nkwan na me bisa no na o ka kire me sese ni se wanya akwanya no ene kwaku buate yanka sahia na wabisa no se bia die nti na mo papa agapade sese wakọ ho wanya kwan Marco pacho debi ade me misa no wishia no man to man ade besi nya na debi me nya kwanya na me ye bibia nso am papa no odi ade no
me mani hu even my hakra me bakra no me bibia mu me mani hu ntimi ntu anamo and even without that in bakra no me ni akonya the last time my friend no my friend maybe osere say me bisa papa de odi ade no ose bisa no me fan free ni sonko wase bisa papa de odi ade no because I was asking of a dining papers a dining papers e bisa say papers no one o say no say osere papers no enti eno hu to me any din a obi anka ho anka ho hwe na manya saa enti papers no when e wo de odi ade ne ho wo sister pani ho and that say akwakodi kwakubu atensem Marco na me stress mo mo because me friend no busa no osere ye gina afon no so no ka chem so wonim ma me fam kwa say mo man so say me pese me hu na me mu se odi adini no me papa no so se ni ni ho enti I think say ye koso ye kan ye kan ko ya no kure be ebedadi okay na me ti ase wo sister pani no nye say bi a papa ja pade no won pe na mom hu ensem nti no ka say mamu eni akire munyai migidi fancy on nti no sabre ya wuwu tu anamo no de no worker wasesen medi kan busa no yedi kan ko pie pani ba ko ndo onya busuani ba pani bi na sem ko pie na meka se e ho recording no wa before say me ko medi kan busa ni e ka chere si ye ko ba bi si also on the won't be fan uniform and fan continue because we security personnel nti the kind won't me nko but last 2 weeks me need din komo say me say to adan ho anamo me ko ba bia ba mi akwa na ba mi akọ na wo ba bia oni be din komo won fa hwe ho 2 weeks till time I mean be dia na like mechanism fie team wa ware ni kunu nti no enya de because won to wa apart from say bia isuo bi wo mu no ka be busa even 2 weeks ni pokura na me dia betene pokura no ka be ka chem say o frame me na me ka say anwumre be din komo na wo say besine on frame enti me call last week say dan ho no na o fa ma chi bisa me nya ketwan say Evans wa koda ne ho ana na ketwa no na me ka because na me ka ne say me ne record no ye kotwa videos ni na me ne call enti me no fa ho a I cannot continue say ebia bibi eni a me kan because me ko bia me ka chiro say me ko enti me ne ketwa no ko ho no ye mi rewura de ono kra no ono nso say hu o me enko a ti akwese hu aden na hu abo wo bia sa den mo tete say bia de wakọ asase ne so no openuro sem wo ye tutrani wo ye mo tete ana because I say ehu say wa papa mo ho ne mo ho yi wan kasa papa ketwa be ka chiro say wusi sunes wa no chi a even matete kura se onu mpo kura hyase na obo na manisi dan be no de me pese me ni yibia prove bia se ampa de odi kan ka se onu no ye friend opoku da opoku nti onu no ka sa no ene nsem bia onu na ten ketwa mpo kura won me pokura se ne pani bi na so pani bi so on kan che nua be man se be ya ontwa so na me se memiwu na se munya dan na I like it senya me fa so me snake sika no obi ade ba ye me de mbokura che wa marcus enye but enkura ni mienu kabu is more than over 500 million ena omunsa kan se miwu na se mumunsa kan I'll be okay me man fa dan ebia na nyame ba be hira wa mo wasi abronsan ebia ma wonua no mu o because ebia minim because minim die tia ehu abo wo sister penny ehu abo enuafo ni nyina wo mo mpese wo papa ja pade no mo nsa beka ebia na wo sister ni bibi but won to me nkan kira wo like on to me sinipi enkan kira wo onim ono de me kan say woni ne kasa bebre na say I don't know say any profession into dia na nakoma so be katew so waka say you so there was a time before getting to 3 years after me papa wu yem woni ne kada ne ho asem enesnet ho asem bia na ne buof asem ba ko kan ye to me akuma so ne say o say dan de ba akuma se ade me wo lawyer bia obeye yi edidi mu na hu say onfa ho ena mam start an montu even with this anamontu insnetin pokura no Emma yimi free adwuma Emma mbetena fie but I didn't care nti yedi akonia ba bi won ma metimi konkora ne school mo SS ekwoji om details ni ade because om gidi say me boani ade snet mu process Emma mo twi na me call you ehun papers na ho me kofa enhu ade me ni papa snet number nti me ni sister bi okwa sorry me pia free asafo onom no om se me ko pen snet number and my friend say no mo see you na sister say me fro so ono ye madom ma me nya ne snit number en ka fe na me kokromu even before that ma call ma commentary
ama ni details ni ade nyina nti me kan say no mo nto nyina no me nti at the end of the day na my friend say sister the abani nti yes china mo fam papers na mo bia emeje ni sika wani sa no yamfa won ayi anhye wo mo nsa wo mo be ha wo wani aden sa na bibia wo asa wo bedi a kire sa no because minima de kodi enti a wo mo yemsa na time na wo papa ti ase no na mo ne wo fa ase no enka na mo ne ti ado angoma so na ye ni obi any problem oba say me na esiesie dem honom ye ni obi any problem na Marco, you know be any problem. Okay. You know be any problem. Who say omubo wo kwadu? Say wo na wuku mo papa o poison no. According to the recording, no. Say no why na hwan di nkomo. Penina menen ko na me catch you but now say baby ama benti. Memfa honum say ha. Ti penin no na ofre kwakubu atin no. E catch you say there be penin ye di asem ko tu nanim no. Ena ye ni di nkomo ono no ye busuani okay ye baby ni ye de ko nti ye ni di nkomo na ofre kwakubu atin no ofre no kra no oti sports no di kan for call no because ono no hunu say asem baby akona ko radio so ye na dwuma mane ha no ti mesa come the following day na papa ne so wa asem dia ye din o me enko che no but ye nhwe ne enfre ofre bi mu no ena ndi oje penye no ne kasa almost 38 minutes enum ena revealing nsem bebra na minim Marco, me pe bibia free me papa no mo ho no mo a din. Every o papa no. Yeah, me papa ko sia de ya no this stroke adru ibe. E na bua me se nka me nko school. But emu ye din kakra na me ne on mutual things na me ka say be onso so won kwara. Nti o de o ma me enye na me nya adwuma na me fa nhwe mu school. Nti oboa me. But apart from that, bibia me bi say bia na ye din. This poison allegation ya o kai minimum hwe. E na ma me tina say dwene ho say no. Me sa ke kan yoma bi ebomu an that means say wo etinimupo bi say me ma poison me papa nti me papa pen odi ade ka say no ye de ne ko Prams hospital na doctor bi anu no twro e wo report mu say ya poison ana say bibi sa nti me fa nko say mo frɛ na ono abeka ehu asem okay yes na wo papa frame no autopsy report no kire say obi na poison na say eden. Okay, autopsy ni dey me nsanka because na COVID time no but you didn't back to ago emergency I was there and na me call doctor no busa say dey na ha me papa no cause kidney stones na me nti bi da ti achi na busa say e din ade ti e no na se wanya emergency bi na e was so say free me chen but you didn't na wheelchair mu aye ko check no dey ne call University hospital bi e wo yi I don't know say shaye so say ahojo ase ho baby na nyina na me wo honom papa no ntimi didi nya hwe kube nsuo nko a o te taxi me no nko a no ene ade nti Marco de na ayi kwakubu atense ye hira japade no so ama no kose according to him se wan ne hira so ma no o se me papa no mu nuanom nti o mo frɛ panin no frɛ papa kwa kye no ka se de kwakubu atense ni na wo di ade ni de o woke no se obi an hira so mo frɛ no ho nso so o kyekye mu nsɛm ekire nso obi an hira so pani nuanom obi ani wo no mo tena ase obi an ntena ba bia ena se wi ahene nso o kan so no entesa nti Marco na se emu koye den no pani no nso ka kire me se me nko na me nsa ma squafo no nko chi ni bio se ya anya sa anya ade a obeje asase ni o mfie sen pacho me ko 33 wow pacho de nya o ba ne ne tie nyame adum obi a ye ntina me ni south an say ye betu ho anamon de ba sade wo sister sro sade wunua no bi sro sade munim na mokọ wa wano be chia ene ehun nkro ne ba no na me hu se wunwu ya wunim ni abenya enu ntina ema make sa no because asem na no den menim se wo mu nyina so akoye ma nkwa ne be ma so mu nyina so akoye ma no nso nti na abusia no epese wo mu chinchi mo nsa no dia because we dey eda ho pefe ye papa ewu ni fie ni na me wo sister no kra na me nti na se ye mpe wo ne hwan na mpe I don't know bia me dia japade no me dia o me mpe but minua no nkuma because mu na mudidi na chie but on to me nkonko kasa emfa ma wunua no nyina se o ye mpe mo mpe dia na se busia no so mpe dia ni omo de be ma wo fast because omo to me so nhwe se japade no enso 7 bedrooms enso na enwura mfu ho ene ade
Enti wo sister no ye baby son no adekudi e ma ne kasa because ye mpe de ye can say mempe hey boy MC Marco. ye mpe de anu ade Ada bi ende. wo se mempe Na omo enti aka mo mi sa mi nuanom nkuma no so wo na ha no mo so kan oh ye fo ye sister so ye mpe de a oh baby da obi on baby was maju on va ma me pekura Marco MC Marco ahun fe o mi hu anu mani age papa nyangopo insha pa insha mo djuma pa mo ye ye de nchia no be free Dr. Ba aso ye e de ama ya hwefo ene atiefo nyina ye gi akonwa se ne yetena se a na se kasafidie no wo hwe ye na wutie ye ne a na de wo so hu ane se ye ka pomiden ho asem ye ka doctor sebe obetimi ahwe nipadua no wo yade ama na free wo so a eno na ya na dane dan nyina Dr. Ba se ye nka nche ne ye metra se ne ye modero ne ye nka aka hunu se ba bia wo yade betimi afiri wo so akono edin ba ko pe ne wo krom a esa yade etu yade ase ma yade etofom yade adwane firi ho eno ne ba herbal hospital echamfo ba enyalwa nyina bedwane ho no eho ana sawo de wani kira a wo ba ye behwe ama wo yade pa wo de ba ye de di mfie bebre a wo kwenkono na Dr. Ba akon ama won so wanyi wasumdwe Gia number ye didi dwuma no na fe fu ani kira Dr. Ba so ye ho na fe yen hwew ema yade no efiri so your number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number we ana Dr. Ba edidi dwuma ewe aso ye ho mesew se o hwe Dr. Ba ye kira kwan ba bia ye yare sabia na ana ye hospital na wa Kumasi ye wo Kumasi atonsu agogo aban hospital na wo Kumasi atonsu agogo no na chi ana Dr. Ba ye wo afi enkranso ye was Painters Road 80 junction or ewonso junction so no wodi obusa obi ho se o hwe Dr. Ba eno nso ye bechew ameaba amoaba ameahwew ye kan yade ne ye kan yade a ye Dr. Ba enipa bebere chinchina bre anante abre na de omodwuna ne se yade ya yemi de manum nuro enko enti yade we de adane meso asem ma me papa me nua ba wutie me yese yade bi ye kwankora wo kwankwa na chese yade ne ye yade a unya ho adu eno ana ye ne nipa bebere friend kwankoro nanso enne insan Dr. Baba yenti ye kaso obi wo dompem ana kasemu yade a kwankoro bie ni ofise ye won haban eni nu bra ye de sasa yade no eme nipa wanya haw ewo ni dompe mu no efiri ne so ema ni nya no fa hodie etie bia na wo maame bi o papa bi na prabo nyina ne se dani de nyina o company se ni waste ni sisi ye ne ya me se de bia ka se o bi so na sisi ye ne ya me se maame kase bi ba ye ho a ye yi na free taxi bi kra ni ntimi na so esan so obehia aduro pa wo ye ho timi kutia sisi ya de enti enne wona mo to abasa ni waste ni yawa nanka wo Philippines ananka wo tie no ni nyina akọ enti ma me papa me nua ba wutie me enne awiei se yesisi yade ene wo woso ana watoto nuanom ana wakokọ baabi ana wufi se baabi na akọ e no enu nti usisi na nkọ a aduro ni wa enye no kre je ne ye ka che on se bi empanimfo na aka se etuo wei enya kigirafo a ene tuo no eto aduro nso enya yade ni nya na adura ana yade no ekọ enti obi obeyade bia na wonya aduro no wo se yade ne ya da ne so asem enti ne ye di nkomo a ne ye ka che se obi ani sisi akopem ho obi a wate ahwem na ka ni sisi obi o na me ne kasai sisi yade adokoro no pa wo ye no hwe nye ya ani daso wo se wodi wani chechamfo ba enyarwo nyina bedwane ho na wonya gidie eti se die Kristo de kosa asenua ne so anansa ohunu so obesore na de ba Dr. Bawa ade bi efreni sisi yade titi nipa dasani nipa dasani ama na brabo nyina ya basa no oba ye beboa wo ama waste no ana wusisi na ye oya no yade bi ewom bia no afiri wo so ene mini wudi nkomo ni ye ka nkomo a ni ye ka kasa wo nipa wachi broni se ye spinal cord no wachi kasa no won kura beta bebre da bia me ka cho se eno an fa ha be fa kwan chi ya nyina be wuram eno an fa ye sisi achi ko
na sɛ wonya haw ɛwɔ akyi kasa ni mu a mpem bebree ɛde nneɛma bebree ni padua no hwɛ obi wɔ hɔ a n'akyi kasa no wobɛhu sɛ akyea kakra nti ɛnɛ ama na yɛ bubuani egu fam a wontumi kura nsɔre nanteɛ ɛsiane sɛ n'akyi kasa no akyea ana yɛwɔ obi wɔ hɔ nso a n'akyi kasa no emu abiebie arere etu ɔno nso deɛ no ayɛ sɛ ɔno nso kɔ kɛtɛ so a wɔntumi na da bia wobɛka sɛ yɛaboro no anaa n'akyi kasa no yɛde adeɛ bi ɛbobɔ so ɛno nso wɔ hɔ ana obi wɔ hɔ deɛ ayɛ no sɛ bi afrata bi so ama nnɛ wakyea wabalance ɛna wohwɛ na ne nipadua no ne ti nam ha na ne sisi nso nam ha ɛno kyerɛ sɛ wakyi kasa no yɛteɛ abam na first no na Dr. Bahama yɛ no na obi akyi kasa yɛ no yɛ a na deɛ teɛ ne sɛ yɛkɔ akɔyɛ no operation na wobɛduru doctor no anim ɔbɛka kyerɛ sɛ 50-50 either sɛ wobɛsɔre anaa wobɛka fam nanso ɛnnɛ anidasoɔ baa yɛ a Dr. Bahama baeɛ no ayɛ 100% yɛnyɛ operation biara wɔ yɛaso ɛyɛ hɔ hyɛ no nso no tie no yie yɛde ahaban ɛna di dwuma ɛwɔ obi a n'akyi kasa akyi a obi a n'akyi kasa mu abiebie obi a n'akyi kasa mu awe no ɛno ɛna yɛdidi dwuma na tie na hyɛ no nso woba a wakyi kasa no baabi a ɛyɛ ɔya no baabi a ɔhaw na baabi a no ne yɛhyɛ aseɛ ne yɛde ahaban no atoto hɔ ama wo yɛde tototo hɔ a na afei yɛama wo kɔ nansa na wasa ba na afei yɛyu so ahaban no a wobɛhu sɛ bɛduru n'anim anuru bosome koraa na wakyi kasa no na nka akyea mu abiebie no wobɛhu so wanya mfa ahodie firi sɛ akyi kasa nti ɛnɛ obi ne mpapa a wɔda so akyɛ kura yi nso ɛsiane sɛ wanya akyi kasa mu yadeɛ nti ɔtɔ kɛtɛ so a wɔntumi na baabi a tam no koraa ɛhu ne sɛ aba anadwo dɔnko a nipa so dayɛ ɛmɛ nipa tie nneɛma a Nyankopɔn bɛka kyerɛ no ɛhɔ ana kwabrane ne dan a wasiesie mu nyina nam n'akyi kasa nti na ɔte mpa so na afei ɔsu na ɔbɔ bra na ɔto nnwom a ɛyɛ Nyankopɔn yɛ sɛ wɔto saa nnwom no na afei ɔto nnwom bi sɛ Awurade na wode mba wiase bɛyɛ dɛn me nkoma brabɔ yi deɛ ɛbɛwie me sɛni ɛsiane wakyi kasa nti wokɔbɔ Nyame soboɔ ɛnnɛ soboɔ no a wobɔ no nyina Nyankopɔn de wɔaduro ɛde adom Dr. Baa enti obi a ɔhaw ɛwɔ ne spinal cord n'akyi kasa mu ama sɛbi wɔ se nkɔkɔyɛ operation yɛtu no fo no ɔmfam na Dr. Baa hɔ na n'akyi kasa ɛbrɛ mo yadeɛ no nyinaa no Nyankopɔn adaroma yɛmfa ahaban ɛnhwɛ na wo ho ntɔw ɛnɛ mene wo di nkɔmmɔ yi yɛsɛ obi na adwonku mu yadeɛ ɛyɛ papapapapa ne yɛka wadwonku a wataa so ɛyɛ wo hibon no kasa bi hyɛ hɔ na ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛhaw wo bam na awewe a tie na hyɛ ne nso sɛ wonante a na aka wɔ ɛti obi ɔnante kakra no wagyina hɔ ɔse ne deɛ mataa so yi ka wɔ mi ɔmadwonku ya ɛkyɛ sɛ wo kasa no ahyɛ aseɛ awewe na da kasa no bɛwewe awie no na afei wayɛ bubu ani sɛbe na wote fam eti ne nipa bebree bubu agu fam ɛyɛ ɔmo hebɔ ɔmo adwonku ana mɛnɛ ɔmo da fam nanso Dr. Baase me nka nkyerɛ wo sɛ afei na ahyɛ aseɛ sɛ ɛde wato fam ama sɛbe wayɛ bubu ani no woba yɛ so ɛyɛ hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ haban a sɛbe yɛbɛtumi de ayɛ wadwonku no ama kasa bi awewe no asɛ fifi foforɔ no nti ɛnida so wɔ hɔ sɛ wobɛpagya wo nua wo maame oba bi a wɔhaw ɛwɔ na adwonku no mu no wo ne ba Dr. Baa a yɛbɛhwɛ titi mpanimfoɔ no wobɛte ɔsɛ ma adwonku yi deɛ ɛyɛ me ya maame papa me nua baa ɛma wo maame nkompreni saa nkyɛ abrɛ adukan wɔ Dr. Baa so ɛyɛ a woba yɛbɛhwɛ wo enti na awia yi obi a na adwonku ɛyɛ ne hibon no yadeɛ wɔ mu no ɛyɛ ayaresabi asɛm ne yɛka yɛnyɛ ntɔ aduro wɔ baabi a ɛsiane sɛ yɛmpɛ sɛ yɛde yɛ aduro kɔ akɔtena baabi na kyerɛ bi na ɛnyɛ saa yadeɛ no ho aduro na akɔtɔyɛ na afei wobɔ yɛ soboɔ enti yɛn woba a yɛde mfidie hwɛ nipadua no mu ne yɛhu deɛ woka no sɛ yɛ no kora na afei yɛyi ho aduro ne yɛde ama wo enti obi a na dwonku ɛyɛ ne hibon no ɛyɛ ne ya ɔmfamra Dr. Baa hɔ ɛnɛ ɔma ati kotodwe ɛnɛ ɔbɛteɛ akwara ketewa kora a wɔntumi nya hwɛ ɛnɛ kotodwe nti ɛma bebree kɔ asɔre a ne mpaboa foforɔ hyɛ ɔmo baagi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne kotodwe nti wɔduru asɔre ne kwana no a na afei wapagya ne mpaboa tenten na kyɛ wobɛkɔm ne yɛ ne kotodwe ne nso ma menka nkyɛw sɛ yadeɛ tumi tena wo nipa kotodwe mu ɛnyɛ wadwe sɛ wokɔgya nkwanhyia bi ansa na kotodwe ayɛ ɔya daabi yadeɛ kɔtena wo kotodwe mu ɛkɔtena mu ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛha wo cartridge no enti ɛbɛma kwan abɛdeda kotodwe n'anim ɛno nti na ɛyɛ ɔya kyɛ a afei wonam a na esu kakrakra na esu kokorɔkorɔ na nsɛ maame bi bɛɛ hɔ na obi di n'akyi wɔsu sɛ onim sɛ kaa koraa na ɛba sɛ ne kotodwe na esu kekra na sɛ nipa bɛbɛ wiase a yadeɛ bɛdo kuru sɛ deɛ na ahomete na Dr. Baase adeɛ yɛ ne dɛne sɛ ɛyɛ kotodwe condemn me say maame baako ofiri sɛ so na ɛba nam sɛ wɔno akora no no wɔsu esu kekra ɛsiane sɛ ne kotodwe yadeɛ na tena mu akyɛ ɛna mame ntufo
ukoto dwo sha ase ye wo ya bomode so obeba doctor ba ho ntem said ye be ye nkochia wo nan ema ne nkeka ema ne nkoye dede ye de kasa ni nyina ba wieye unu abodam a fa ne bra doctor ba ho etwere yade eye doctor ba also yemkro eye doctor ba stroke yade eye doctor ba diabetes na wieye ni nyina no eye doctor ba je number no na wo yade a yanka ho asem no bomode se obefra number no na fe wudu ani kire doctor ba ho ane che wo sa yade sabia de ye damu sonko damu fu a eye 0244 988 004 0244 988 004 and you want 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bawo Kumasi Atonsu Agogo Aban Hospital Nechi and so ya was Painters Road 18 Junction the so ubehu Dr. Bawo area ya din komo nyina wi mesesa ya dia and tini paduanum na person dia bibi dro and etu ase dia edi ba ko pe wo wi ase ahita ba bia no eya ba Marco na ko pon ko sunu sha wate me o sha so nti asebu na me o sha pa onyamo kese na ya chia achemfo banso aha eya Akoma 87.9 FM onua TV and afi Osai Chrome TV Akoma 87.9 FM enuti bomodi ansesabre wode efidie no ebetwa ye nua bema Evans Ahenkra na edi enkomo efa opapa frimu na japade no ne sister Penny ebusua kokotena ase a wase yempe wa bra enuafo enan edi wachie wase mempe eno na yempe dunti wo faase enso enya kwanya no na wakodan no eho nanso so enua ba kwin onu de omu kwa asetena no na wantumi anko bi adwuma nti wote ye no se da bi sister wankasa yie yempesen mepe anu nti ene wo faase wadawro ma ekurase waka na wonwe nti ye ba befa yade wo faase se da monya akasa mompe no de ene ye menso machi aboso yentwa ye ho emra ye ba ye bekwa homa no so na ye ne abusuafo a efa saasem we ho akodi nkomo Obo, me huye. What sort of dia so? Aden. Ene de me wie ya bo. Doctors me nya hepatitis B. Ene na wonti oh hene yire. Doctor akosia dua ya. Wo power specialist herbal hospital nka. Eh, ye dia wo sanya bi nie. Wo je hepatitis. Ayere sa ho award nko ankro. Na se bibidru foko akansi. Wo na je hepatitis award. Wo je bi wo America. Ne UK abrochimem. Na aka so je ne kwa. Sa na fatty liver mo fryer donton. Ebeko. Prostate sa kompa ju ko bosso and all set it Seko to January goso bra Foko Power Specialist Herbal Hospital. Oh, we're drunkasa and you went qua. Oh, say you would be. Oba, unchira me hwase mebre. Kumasi, what will say yes, Lebosum Road, just what filling station opposite and grind. Kwabenya, Pokiasi, SCP Quantum Bonuso, Takrade, Anaji Estates, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Yajila stop. Hey, me don't react. I say grow fine dear. I'm away fine, Papa. Why Sue? Sell us to go fine. Why no me show crying. Hey, I worry for. Nadia na money just ya. Somewhere secret name. Aha, grow fine herbal tonic. Yeah, moja drum was so aba e for ye pa. Yeah, the young kasa ye koko and ashoda ye. And se mo ram. E mo so da. And we will be a won to me na. Would that not koko? And I wouldn't tentia. Wo so Untimidi, a very papa so now ofe. When I'm rare, the Caribbean, no say OTGC. Offering, what I want to me say ye. One room grow fine with a drone, never bony produce session year. Grow fine herbal tonic, a super, and to be a open Cassiamotuno for the trim. Oh, Kumasi Asakorima, was some chemical all chemical shops, and you have been driven to beer with him. So, Princess Fresano Messi 0244 596532. And I said 0264 596532. Grow fine herbal tonic, Anna.
Yamamwa Kwaba at the Bakuma 87.9 FM Wonia TV. Or say Chrome TV, Akubu Sam Jubadiano, and Noah and Uchiena Fe Woshano. Na many Evans Ahinkra and AD and Komo. Na Evans, Mamin Bisa say, Upapa all free mono. Na onu baby auntie no near. Epacho, a year diana would be bat na or bar now at an chain. Yami and Sanani or a atunsu honum. Abraya Riani by Okay. One in the Jaya now, Banaway. Okay. Won't chino me huni bio or non so a frame. O won't ye or moon see any way, no. I wish I got nas no cotton say or bar or no or warrior no. But okay. Tina no one no sister penny no any or more marking. A time I know more can Japadian was no. Yeah, what sister can't say, Mom Peno, not the urinating be. Pacho Debbie. But me make us see yena on bettenas in a bush, bettenas, like a year cacrano. Oba no netiano bobo and kakra na obi. Inti me na the way I know nusu e portrayed in honum na minim se ono no hu ni se o ready but minim asante ama me pacho Debbie. Yami ansa na yete o. Na meka ne se ono no e ka kire mo oni mi di nkomo bi se be ya bi nja mo mfa but ono nso so no na minim adwen a na ekura no o ka kire o se jai fie ni mabusua ne mfa yes say a year with good intention and not bad intention because emre bi ekohia ye se nya na ositi ho ene okọ ho wa no efie no okọ ho minim de se okọ ho aka bete anaka be hunu kameti anaka be hunu but ono no can in a good faith say minjai mo no mpokura no menga say the we are no menga say ye wie ebusuan kwotena ase na ye wie ye sie wie ye no ebusuan kwotena ase no na me call ya me hu say woti go bi ni the we a na ositi wo no na akoye say wonimo mu bi eni se ne ebusuan bi the we a na osi bi ben yeah okay me ma ye kwa na so okay you go so for is bomodi anasa tribe akoma me ebia na ebombie ma obete say ye frɛ no enti na wo se bra mo kwatena ase no na ono ben busuafo no me hwɛ ne tebia ne yobia because na say ye shia de we no sit finfini ade na emu wa say ekwan be so na ofitin ya utimu se ase onimo mu akoye say o say one o papa na neti o nti say de tie bia no papa busuafo behunu wo ya na na one ne nso tra che nti no de normal and de meka say ekobe na ekobe 2 years ti ye na ye wo ho no nti ono no mre bi ewo na chi no no efrɛ me onye obi one me di nkomo because me no me chira de na me ba fi a me nye obi a me piepie me di nti me ba na me kɔ nti no ono no hu kwan kra on fa so a one me enye da free no ma me hu sɛ one me papa na obat ma anya ne boni ma anya me ehu hye da enye me papa na me pe na ni gye nti ba na wo de ne ti yi na me ni ti yi na me nso na me enti na fie aha nti onya akonya na ofrɛ me no ka kire me sɛ be ya okay your friend Evans Ahenkra ne sister Penino ya omukọ asetena no okoka say ema no empe
efie no ena nke ye frɛ ne abisa ne sɛ ɛdeɛn ɛna pushi no ɛma no ɛkasa na ne nyina so ɛne sɛn wate sɛ ebi a efie no kra no anan agyapadeɛ no ɛnhyɛ da nyɛ ne papa deɛ wɔ no ne ba panini ebi a na onim bibi a ne nua no mu nkuma anim nti ɛna ma ne kɔka asa ne nti yɛbɔ mmɔden asɛ yɛbɛtumi afrɛ no na yɛn nyina yɛate yɛn ho ase nti wo deɛ wo step mother no deɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɛnkagye mu ɛma abusua ɛmfa okay wo papa ne woy me pa cho de onye step mother kraba make say oba na one no e wo ho no okay or step mother na wo papa na wo say owo ma e wo baby okay mpa cho ane okay wo wu ne ma no e bai ejapade no nsɛm so mo so abamu ana omu nyina bai ko sie ni wi na e ba betena ase no ai tete wona na make say ne wo fa se baba ba ya be friend kora na say be me kora no wa ma me fees chia me ana say nti omu nyina bai ba setena no omu wo fa na ma me na gya no agya omu ama omu e wo mampon ti omu ma me na nka say de wo kuwait nti me nyi ni say asetena no omu kodiewe me nua panyi ko ka say me nua ne mpe no eno omu so ma me pre japade bia e pa cho de bi e wo mu ana wo fa na abusa me say na edan no so but wo fa no omu wo fa no wo mampon nkura no wo fa na meka nkura no wo fa wu nuanom no e wo fa nti ye na wo fa no afra wo bisa with all these years that's what bisa me bear twice because onu pokura ti mu say na say omu so ni wo mu kakra wuti bibisa e na onu nso no the way time odi bisa me na ya na wuti mu say won say ade na ankasa no enya ade a omu pokura mbenya mu share because say within all these years ni pokura na say what in you say what me from just 2 times per I don't know by 6 years yes this April na 6 years and I don't know say dia me papa jai no quarter wari nti omu ma nkura no ma me no ne share ne ade but me no me fa bibia me hu ni sa so sika no ba any ade me frɛ ma me no komudidie mu nkura no Ghana kan ne ade ma fa no easy kura nti e ba na ma no ya we say no se me ma sika no enkodi nkura no wo fa ho no kre omunsa kan ni bia wo nua no wo papa ma no enum so wo ma wo mo senate ni bi oma na meka so ka bo me eko bia 60,000 omu nya kese na meka say eyemu ye nya bi woni wo ma me wo sen one me maame wo 3 pani no ne de odi machi na me na wo mo nso 2 okay ona meka so okuweti no oh yo nti e ka mo ho ma mo ye 5 e ka sa mo maame no ye 5 na omo nso ye 2 oh okay ne wo ya de say eno no wotumi adwene wo mo ho wo kai won because omo ni nkuma omo ni nkuma wo ya de yanko hello yeah good afternoon good afternoon na I want to say Radia Dominic Bible from ya da Kristo asepa no na me frɛ wo a enya bone me nsa ka me nua kuma bi wa ha Evans ahenkra na Evans kyerɛ sɛ ne papa afri mu ben fie nsia mu enie na ni fie bi a wogya no wa akyire no asɛ ɛho abasɛm wɔ faasie bi agye de abɔso na esan sɛ na ye pese ani wodi nkomo na wo kyerɛ ye mu kakra ɛde ani si ye o de enye bone yiye mu ni nyina ya hwehwe na sabi ni ya no ye ka kyerɛ no hello Mr. Henkram Mr. Kwachimiti opaja when you are looking at COVID in 2019 ya maya yeyi kra da ben na maya yeyi nti ko ba se etnase na menam bi ade ya anka sanso ne bi akon awo abusian ebia na busia na adibie no ba me nsɛm no o papa nso ti ase no wɔde me kɔ asase no so baabi a ɔsi fie no ɔyɛ no ne kɔ home pray no
me the level. And Sakura cheap echari kura sana sabi ya bi ya temo kura beba. Nti edi kiri no oko ya no. Ana wa msi na mi ya bi. Nti mati. Na sabi kwala wa ya me pen ni na ese ni fi apani ni ko dia bi. E kaya o msi ben na msi mafa. Nti mafa ni mu no. Ena Nefodi bo nkwala ni nyina ma ye se isi sebe bo papa sebe wa anya mo abro nti bo papa ni ma ibi bia ya media afonso o ye se o asasi bia ni isi dan a woni me ko ho e da no so we ti enyi nti ka se bia esi no anafe asase let aya ni onu ankasa ne bia nti mo eno so momfa nhyira so mam na man ti ni nhyira so mam nti emu ana de ni ho na me mai efrem se da yako cross no so obi asase esi da no ye kasa ni yemo no ye bra ni tiape no o ka se no yare no amede ye dini bia ko ni aba dini ko dini ben na o ka se ye momo dina na ke yen ko ye ni da no ni e ma no be ka won ko tena ho ana ye ni so me to na ni odi to na ni odi to ye ni afo no ye ni e bia se se de ko ya bia wo ya di ye nya wo nkwa na ba bia do be to bia to boase actually nyame adum na se bibia kosa ahwade wo honko ade a e beboa ndini de ni ka kire nke fast ni ka timi atwa akoyeta ade na netro iti wodi to ni nyani afo ni nyani ni na obi an ga to obi ti ya na bibia ti sa iti ni bia meti ya ni se ya se o ka ase ko ku bia na kwala ko ku bia tin enko ye da no mi na kwala no fa ba ko no so fa o ben kwa mu a ono so atena ba ko wo kwere o di sa sem no wo di kan ye no ni mo mi di me ka se mi ti ya na to na me a system na me o yi mi te no aso no an ka ta di to na ni ko ti di ka se di to na ni na to ena the case here see what Dana say. Eti the prayer wo kase Dano nipa no wo ti ase wo anyo okowu ya na wo Dano ho de ase en say the enu me bawo se me wo fasi di matem kan pase we gunu yansa wo ti amton yete ko la kitikiti ya wo etum jete mutaka akulei oya ni papa among single da wo wa dia fam no ko asqa police station ama police bone ye se won ko contract anu ma mu tiata asem so when sabe on be investigation e ku bi bia menati afi honu edanu so ni people no ko ye mo afanko ye misati ye nte akola no egufu a wuti dan ena me ko ni kuma ba ko na kiri ma me ni asem yan tano no e wo so ame ho na no tie na ko bi sante wono na ma akola no go ahead say we ti dan no na se adan no akola ni ti ni ho die ni kuma no ka sente ni ho fi Nso le katente so ni ho filia makati akola nso ya dan ti na go so bi tra akola no na bi tu fika bi bro aso bro no nka so pam e di matemi na na mi kuma nso so
not knowing that any meaning necessity. Anyway, a cool game. And what and we bear jabbing. We bear jabbing, Korea, Papa back, we know and cheerful. The people, Papa, no, we call in a Bobber 5 to 6 years. And I neighbor Lord Crown, it will jabbing. The neighbor no, and Sena Colano, I bet close to be a cheap, oh, dancing, so far. Let me mean to over. None of me say, in Myanmar, like I can say, you need jabbing. You put my yaba. I bet they be at close to be a cheap. It means a year can be yet to Quemuana. Quite a bit yet to go, you're quite your way, Jimmy, you have what? You quite here, you say, what Jimmy answer. And yet, would you my temper, nothing to what? And I'm going to say, oh dear, you can't see, and you man also can't wait about what you say. That's a lucky thing you get into the one you do nothing. I'm not saying that we do not, yeah, then you can be like it, but you can only do nothing now, we do nothing. And it's just a, yeah, you are the committee penny back home. The same Beneva, Nam calling Jacqueline and Kakra, your Saquam ho. The Sabe Yemia, I feel your custom say. Assassin Catano on ho. Somewhere please when you be down on what you try to do in ho. It is good phone so. The parliament question but wait dear mami misa na cha say tara wonu no ewu ye no e na okofa papers no e wo ne nuam ko na yes no then so oni no party back ho eyi oba ani yeso mo ko de mo ho na me that time na me ho so na me be efunu ko motor e gabbing if you back ano yeso mo mi enu de ko de mo ho eko yi cat and free librano NMM if you back ano ni bisha no a yeso ni mo ho hwe and see you mati. Okay, yeah, Machasa said ya 70 krono no kwa mani age ho papa mani age ho papa na ya besa ni abusua pani ato aso ni ebisa no questions esa say pipei wo mu kokoyi ye woni oh I see me na nkasa sese Congo Mama, Nyame Marco. Na pomu Nyame adom na so Nyame adom. Ye wo de wo kasa no wahuno. Me bo modea we niam bi se no yes nka me ye ya me screenshot yo. Wo de kasa na me modea anko me WhatsApp na me hwehwe. Na me kan ne se de nipa no etwero no no a. Na eno ye adanse a wo bi edie nti wo de koso na me hwehwe. But me fire numbers and turn from him. Congo ointment. Moi, monya juma mutifie. Mr. Mwada. And can say jumeni ho. Omodia never pampentri no so. What dear fray, dear winya do be a person would ton be an. But Febi na cotton. There be a mecasa Congo, wajini din da. And na a papa. Will be a way you should be beer. A casa Congo ointment, your papa. Oh, Nansaya, as I'm to come move by me fan messy, me friend messy. Missy McCraffy, the mason, ya. Missy will be person who didn't dance in you know the treme. A Fabi cotton. Now, if you won't fast boom, no tifriso. Now, Honto, number near 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and now 0204 61 0204 61 Minya Bemabi. Me say last Friday ye twa me ana waka che me say wo hia Congo ointment ni bi na wata agi bi pa oje dodo
me am kra me hu de ode ye me se wo de sra na wo se da bi enye ono ana yusu wo de koma obi na ebi da me bag mu kra na se me pese me de kire na me de kire nkrofo TV ni radio so a wo se ton ma me ma ton bi sa ama ne da wo se ton ma me na ebu bi abebu ni bia no waje ei waje ebu bi abebu ni bia no waje fru nsem no otua wo ka Friday no wajina me so sa anti ene me ko wasan busa me say you say eno a na jamfi ba ha e de Congo ba isusu me anya bi wo de bre me bi nto de enye me ate kura na de wo konko ni mu no a wo de fa bre me afi na me hwa abrante na me say hey I don't want was kama afi ne mehu no ene wa tro na ten was my beautiful harmony intelligent woman good evening trust you and the entire family are doing well. Oh, God Almighty Yahweh is using your platform or your station to change lives. In fact, you and your crew are doing marvelous. I know your station is good, so you will not talk about something that is inferior. The Congo ointment. Eddie. The Congo ointment and my general body pains all gone. And body pains in and numpo also dance here for Abeka home. So say one studio sika the Congo ointment. The aye wonders. What? Ede amano. In fact, many bought message in this one, many Japan was say I'm at Antwa or your soft mommy. So to me chantro da. Debbie. Now the one that Congo no about the chantro way. Say I'm quite Debbie. Debbie. Oh, I don't make us say Congo ointment. Me mamma soft mommy being so. No, see the coat today. Me was a young children was a for body pains. Debbie, me ba me ka body pains asem. Debbie. Eti me kra no me de gidie e na yi de man no se ye ne ya. As what him. Nam say mo ko pe ointment ba mo bi mfa man na fa twitwe so. No ti wodi no de nsa no sam so de me Congo ointment o try ne hwe. Marco, o se o de sra so no. O ti wa be 20 minutes na say onko yi nsu no. O pegya ni mu a o yi nsu no me na ne kotodwe na de gogora. Eno ano no. Pains na wanti di no kre obi nso di ho dance nti ene na kyese edem number 1 me say eniema Congo timi ye no papa ya kra adro no ye no kra no ye timi hu ni nyina ade se me say sa de collab sa de fidie ni sa ko sum mu biem na fe ye yiba Congo ointment de me say oba bia nya bi tu fi me ka no kra kire wo baby ada nya bi tu fi pastor bi so ebuza me say Congo ointment etimi body odor ana Marco say me no ti TV so the radio so edin komoyi ana what nchen yo no be say no to question na mam say mama Congo ointment etimi honam kankan awa na me fa na me de kire no sa tam na ye to ani mu de ani bia nam say so for hwe ene gu ho no yi body odor ene ko say na je say ono nso wo adansidie bi e wo ho eti me say Congo ne de wo apampan wo ho titi mu ekro ne honam kankan ne nam ekro ene honam kankan ene nam obi ekro wo ho bia no nyom fom so a kafra wi abode mfifrete wa na fe senti bi firi ho nyenyenyan na eba de ya na me ya ne say bia na wa akasa kra wante omo wo nchen na wo mo akwa akote ha dwene na me say akoda bia anka kire me say wo mu school okọ school a na omo twetwe ne ho akro wo JHS2 adan a wo mo say sent wona na mo bi na mu a na sent ba obata epebi oso me say me kam kirew pebi ma school ho no teachers ni hu say asem kra no mo school mo ne sa akra ni ni agro no mo ko bisa wo mo so o ya na ho pampan o kan so watena sia ba na nem na sent bi from na fa na sent bi free na nemu ba o papa ene beto Congo ointment wo me ho e de command ba no yusu ye papa no wa pekwe de ofreme na mche ne kwan se me se ne to bi pharmacy me che ne one kwado so no aduru kejeti a ho no mo a onya bi wo ma no eto papa ne to ointment ne de kosa etime sro wo a ekro ha wa dwene wo de enye sa fe na de blade bi kwa rebrem de bi ya ne comfortable sai pa se ekro no me fa me dware wi a me fa blade ntwere ansa da bi wo dware wi afasra ujari wi afasra na de ba kwa meka ato aso ne say obo ho bia na ekuro no gu na ham egu na chi
na fuso na kon ho nti baabi ekoro no wone nko an na opese ode ye den esra ekoro ye mmoa enti wo free ha no no ope baabi foforo akɔhye enti fasra onipadua ni nyina na baabi a mo ani dwane akobia enkoto o mo ne nko o mo fast na ahonto wo so ye obi a pampan wo ho a obo no ma fifreti na wo yisu roll on bi perfume bi so still la abo se ne moto mo ayehye mesra wo Congo no woti kakra bi na ebebre tumia kakra bi to nsem na waposa wo moto mo na wo di afefa fa ho yo ba so anofo ase na de bi afa ho no nyina kama na watena se kakra na o ho awo afefa ho na afei wadress na wo na wo call baby no woni honam kankan eni asem bi abiem emma ho kra wo ho atɔ na bibia aye fine mesra wa sra nku ama nku no ese wo a mesra kope Congo ointment na fasra da se say no wo mo moto nku no say eya me ni mu ni nkomo bi wo ba akere se nku no me ya na mesra wo mo akora betimi ahwe we de no apɛ nku a ye kama e de amam mesra wa na bibia aye fine nanso wo ehunu ntem wakosra nku bia menku na ma problema menka sa wo akopɛ oil ana serum foforo bia bibia ne hobiem wa hwe no kra be yakwa condemn kra mesro beto Congo ointment na to Congo ointment no ebeboa na obedie no a esai no kala no eyiyi ni nyina afiri na ma wo natural one no se wonya natural color no na feel say Congo ni yamam to beto so de aye wonku de asra sister bi wa report junction wo say Congo wo de sra ya eyi ne nsa ne ho apumpuru nyina afiri ho no wo de aye ne nku oni problem betimi ato aso de asra se wo pese wo jai Congo no nso mesro say to enku aye natural ebetimi aboa wo ama wanya natural color no na ye fa honam ye wo hene fa Congo ointment sra ebekum na wo widie nim nyina ensa na agu so adwo abese wo say ensa no kwa de ye adwuma te se magic na de nam de ye Congo no your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 friend any yeni nkomo problem bi a wo skin and afi wanam nso akika enso bi efiri ho no mo ba ho kwan a bia ye kese wawo yate wanam ya pam ayenkuda ukunu ba ho ana yima so because onim se be ye wo ya ti Congo ointment fatua wo be frame media dance Congo de se ma ko wonim woko kromu a se me didi mama Congo man biton bible ewo Dubai 18 ho steps na dey froko Dubai me se menya dru ho pe won be ma obi e won se me na me ba no o me se mama Congo na dia o mo ka twato na ya na me do se ointment dey kama eye natural ye fa artificial ade bia frame eti wo hia wonti ade hwehwehwem bia wom wonte hwe because eye natural enkofo so busa ye say enkofa problem bi ma ya na emu ana da enwene ho ni problem wo be use 100 years a otia we me ko na me ba Congo na abo because me tua ne de bia me tua na no patua ne mre me ne me mam mayo anketo ni nyina ye tuatua na ye fight tu ne do senior high school no ene wo ko bia ne bi da na yim no de ko esa me ko visiting am de ko nti ma me fo no mo ko visiting na mo to Congo ointment ko mama ayo ano mama fa infections ama me ha dwene me srem a ma ko de me di twa to kra me ko adabi me be kan asem bi wa ha sai eye bacteria mo awa e bi te syphilis wo mu frani omo titi ni papa mama bebra abodam enkoda nyina timi nya sa problem no e bi se yenyinya infections ahodo o me wa bayo ketwa bi a ena no ko bi a me kodi HSN no honam ye ne hene ya de ne ko hospital e se syphilis mu ani bi na ahye ne ho ama ne honam ye ne hene ti ye mama yo anketwa no ye ma ye ni nkom mu tua ne Congo ointment a e ma ne problem ya ti mu ma ye ntua o mu bi se de be ya abo ne enta obewu na wontimi nya ahode ennom wanam nsuo no na afi one pine kosua entene nkɔ wawodiem ne omogya mu frɛ was 0249 01 71 01 sesi a ne betu bi kɔtɔn ɛna afi 0204 61 nyame insha ma Congo me da say aha Akoma 87.9 FM Onia TV and afi Osei Krom TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na utie no na yɛne yɛnua bɛma Evans ahenkra na edi nkɔmɔ sɛ de tie bia no Evans yɛnya nwie yo agye sɛ yɛ sign epushi bie no because I was say yɛne
abusua pani ene ne odi ade yi eja edi nkomo na no simye bisa no questions ahodo a ewo se ye bisa no na fe ye sign try omo maka no ne ye frɛ kwaku buaten so na ono so de ne de egu na akwa mu nti se de etie bia na age se ye sign baso ebiem okay ma men ko na mene menu abeme so ene enkomo bema na memo akwa ba meju so ama me na promote sign nyame adawroma ya nyame ase papa ai kingdom papa na oboa Ghana for mrantie nyina mrantie no one na aben jina wo mo nan so no wonu se se bema ba ko feli akamu nyina se emema no ngua se bi kan kuruma emema no se one oba akohia wona wugina mu emema nyina ewo wiase na emema ni egu omo ho anim ase ana se ne last time na make an say ewiase nyina no mema omo ho modern no omo ye 322 million na Africa ha ai Africa ha say no ani ye doso Nigeria fo na dikan 78 Ghana 65 ana Egypt enso ye 55 ene toatoa so eba na ehaw na abani nyina na edebra wo mo no eye aware mu ntokwa aware mu atete na obayi tete sa na hu de wonye afa obi mu die suso eye yare bi ti se mojabroso ne eye diabetes no ema ewiki mema no ebi suso so ehu oba bi timi wuro no ho kire bema wose dabi mintimi mfro kawe die enya de a metimi afro na no ana make sure say wo sa haw na madrei Kingdom Ginseng Power Capsules sadro wei ana se wonum a eboa eno na mede boa adumfo boys eno na mede boa circle omo tonfo nso nyina me na mboa omo aboso kanfo afitafo go nyina me na meboa omo so me magazine this year na mtc ho yesi afimu nipa maboa omo so me magazine eye Kingdom Ginseng Power Capsules any Kingdom Co Capsules eno na mede boa omo ntu ye bema na ene awie ba bia wo bia na wo hwe me no mesra wada se wa wugitum se wa ye mre ewo mpam wo ne wo yiri hia untimi nye wasede se bema ama wo yiri odi hu few ade a ema ne mpekura ne se wo obetete no obeba wo nchen umma nani ngi ewo mpam no na ema ne buafu nti ukọ ne nchen kura na me de jamin nti se woyɛ bema na wutie me obema no emu omre this oba yi susomu aka me hu yei bema de oba woro no ho pɛ ka ho nhya ase se esore na epejanimu na epejanimu bo sade na awura gina so se gim nanso wo de this oba na twetwe bema na otwetwema osuso a enisima na wasate ada Kingdom Ginseng Power Capsules Kingdom de yenimini fritete over 15 years ago nura ye dia ba nyina manfo di Kingdom no ho adanse no enti se wo ye bema na se o hweme wo tie me awie ba bia wo Ghana bia no me na meboa mema wo Ghana mema wo wiase se de abrofo nyina afre me ebusa me se ya te se aduro papa bia ba Ghana ha eboa mema eye Kingdom Ginseng Power number no ene good TV no so no ubetimi afamu baako anase ubetimi afrem 0559 72 91 ana 09 0559 72 91 ana 09 ofre no na ye engage no afre 0597 29 88 55 0597 29 88 and 55 afedi yadru so ya Kingdom Co Capsules eno eyema obi akoko how koko ya maman na edori wo nipadua nima na asisi ntini no kwan ekoba sa moja no ntimi nya adwuma se ne se fata wo se ya adwuma no enti wo se wo ho na uyem atim untimi enja wonan uja wonan a obre ansa na watimi agya wonan ekoba sa na ubon se ubeja wonan no ebedu baabi no na baabi a wuturum ho kwan na ho ye wo hene utimi titiwa afi na moja ana eba emema ne ma bebre bosome nsonso no bo titru mema no obu ne nsa te se de oba ebu ne nsa no
Kingdom Co capsules no be yi saa haw no nyinaa yɛ den de afiri hɔ. Obi so wɔ so a ɔno so no deɛ no ne yam na ebom kuru na ne minimu keka no na sum bibi obefa bia no odi nu na sum. Kingdom Co capsules yi saa haw no di firi hɔ. Minua mo pins hamo bosome so a obi di wa yɛ calendar. Aduru a ɛbɛboa wo ebeyi saa haw no ɛyɛ Kingdom Co capsules no. Ɛboa eyi menstrual pains no edi firi hɔ. Ana wɔn a ɔmo wɔ sisi yare woyɛ bɛrima o woyɛ ɔbaa o usisi ɛyɛ wo ya ɛyɛ Kingdom Co capsules ɛno ɛne koko aduru a aba ɛboa tu koko afei sisi yadeɛ ɛne menstrual pains ase edi firi wo so. Enti wo a mogye tu wo a usisi ɛyɛ wo ya sisi yadeɛ no obi wɔ ha ne deɛ no yɛ kankonhye bu ne mu dudu no ne mu hyehye no na mesrɛw aduro wei ebeyi koko no ase de afiri nti bɛrima no woyɛ a mɛma Kingdom Co capsules ne mama ginseng power na yɛ den aka ho wo haw no nyinaa no ɛto atwa enti sɛ wo hwɛ me baabi a wo bia na wote me nka no frɛ yɛ numbers na egu TV no so no a mo hwɛ TV no fa mu baako na memboa wo na menyi saa haw no nyinaa ɛmfa mfiri wo so afei deɛ tɔ so no ɛyɛ super tremendous capsules aduro wei ana ama ɛma ɛwɔ Ghana ɛnɛ ɔmo gyina ɔmo naa so saa aduro yɛ kutamin ɛyɛ ma ɛma ɔba ɛnamu yadeɛ ɛhaw ɔba nsuo bi egu ɔba wo ne kunu hyia na nneɛma bi yi firi wase te sɛ akatoa afei bɛrima no ho nsuo na ɛwɔ se kɔw mu no na ɛsa aba ɛbɛyɛ den na watumi anyinsɛn sɛ wankɔpɛ aduro wei bi antɔ a ɛbɛduru baabi no ɔba na ɔbɛho no ɔbɛnya ayi aniyadeɛ ɛbɛsi wɔawɔ ho kwan aka ho afei susu no ɔba ɛnka scent ɛwɔ wase no aduro wei ɛna yi ne firi hɔ super tremendous capsules no aboa ma bebre ma omo ye tough ɛwɔ Ghana nyinaa no aduro wei na omo yi so aduro wei ana sɛ wokɔ ɔbaa bi num bi na sɛ wɔhwɛ a wode fie wɔgyapade bɛma ɔbaa no amanfo bebre de omo kaa sɛ kyɛma ɛnam super tremendous capsules aduro yɛ ku nti minua ba a wo hwɛ me minua ba a wotie me super tremendous capsules no ɛno na mekanfo ɛde ama wo mesrɛw number no egu TV no so nti sɛ wofa number no mu baako biara na ɛyɛ ade a mɛgye wo so ne abɔnko ɛyɛ 0559 72 91 ɛna 09 0559 72 91 ɛna 09 ɛna afei 0597 29 88 55 0597 29 88 55 deɛ medi wie no ɛyɛ the Almighty Kingdom garlic bitters and capsules deɛ kuta mi ɛyɛ ne capsules na aduro wei ana over 15 years ago Kingdom Herbal Center yɛwura mufa ɛde ɛbaeɛ na ne nyinaa yɛhu ne sɛ garlic ɛyɛ aduro ɛma nipadua no obi tere no atwitwa garlic na wawe obi sɔre na garlic no wanom ne sɛ de ɔnom aduro na deɛ na ɛma nipa mpɛ garlic ne sɛ ɔmo so we garlic a na agye wo ho na yɛayɛ nhwehwɛmu ahu sɛ tetetetete no wɔn a na ɔmo bɔbɔ wɔn a na ɔmo kɔmirika na ɔmo nom garlic ɔmo twitwa garlic saa na ɔmo ahwe na boɔ ɔmo ma ɔmo apɔmuden no kɔnkan ɛnɛ yɛwura mofa na ma yɛhu sɛ garlic yɛ aduro a wɔde baa Ghana first na yɛso yɛnkoa ne yɛwɔ garlic aduro a ɛyɛ nsuo ɛne ne topa yɛ nti wo a cholesterol dɔɔso wɔ wo nipadua mu a wohwɛ me nti ne mu asisi mogya ntimi ne afurusa ne sɛ cholesterol pa de a ɛyɛ Kingdom garlic bitters and capsules wobi a onan ɛyɛ titiriti ananseta akyekyew ama onan yɛ titiriti onsa wuntimi nya ne sɛ de meyɛ medie ɛyɛ Kingdom garlic bitters and capsules o nom no na ɛbɔ ho ban frɛ sikyire yadeɛ mogya boroso akoma yadeɛ de afei stroke ɛbɔ ho ban frɛ ho aduro yɛ kutami adansidi a ɛkɔ so no ɛyɛ na buru adwen ɛne ntiaseɛ so nti sɛ wo hwɛ me garlic nuo de wate bebre opani na enie Kingdom garlic bitters and capsules na mesro tie nie yɛmfa nsuo no ennom topaye no ni mienu nyina yɛ adwuma baako sɛ nsuo no de na wopɛ no watɔ garlic ne de no ɛyɛ capsules no na wopɛ no watɔ ɛyɛ amofra o na ntiminto nsuo no fa no daabi yɛnyɛ ne saa woyɛ ɔba a wotɔ tremendous capsules no watɔ garlic no aka ho ɛbɛboa ma infection no akɔ kɛseɛ ana bɛma so no wotɔ Kingdom ginseng power na watɔ ɛyɛ Kingdom Co capsules ɛbɛma wo bɛma agina so ana Kingdom garlic bitters ne de he ɔba wo bɛma sɛ woyɛ obi a wotaa nom a yadeɛ pa de ɛma wo fie enti no wopɛ bi a baabi a yɛtɔn nuro wɔ ɔman yi mu Kumase ha Nkran Takoradi kyerɛ sɛ Cape Coast ɔman yi mu a de esire mu tamare baabi a no
ubenya bi open say mu nkyeremu a me number enie me doctor pani a me da Kingdom Herbal Center so ye no me number no wohwe TV na da form 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and our face 0559 72 91 09 0559 72 91 01 Inti me pacho uhu se me free TV no so a no wa frame me number no 0597 no 29 8855 me free TV no so a frame na me moa na kope Kingdom enu papa bi etonti minua ba meda wase se o ma kwan e ma me be chichiri mo kire watiefo no wahwefo nyina na Kingdom no de e no challenger ampa Akoma 87.9 FM on your TV or Cycrom TV up my Nsem Jumedi no enoa and I wash and I would tea no Pascal back capsules and I make up for the amount say brebo for edrinty and neighbor modi and so bema was akadi na bo brebo no by open for the omabo friend for any mufedu mi no untumi fabi pharmacy bia mu benya bia to friend doctor and was 05574535579 055574535579 na ene ne nko Kantanka about pharmaceuticals and research center emulate about supplemented no ye kama pa enunti ma wonsa enka bi ewofie emono no mu arthritis hepatitis and face stress related illness no yade bia no eyi free ho na bisi immune system no panso de amount ebebo with general health no enunti wadawro ma bomodia ema wonsanka emulate about supplement no ebe open for the ma friend no phone mu fiedu mienu a unsu wuntumi fedro yi ebe free 0555 610592 0555 610 592 3p garlic mixture and only amasa dia to when the one garlic and aye 3p nti eye kama ebisi immune system sugar no was stroke o feature kromu yaw and we sugar no why kase stroke asthma ojo so antentem ana wofu na aye kapu eye 3p garlic mixture drain the bebo ubenya bi out of mass bi am friend doctor it was 0248928824 0248928824 na Emma Wonsa enkabi na shene so ema me se ye Currency Ventures na ye de Zahara enupa no de ababonten ye was Zahara man capsules na ye wo ye hindi eba mixture Zahara mixture no the chi capsules no no ye Dr. Amwa na aye edrei de aba enunti bomode ase Wonsa ebetumi aka wote no Zahara enuro no edi ho adanse enya dumu no edugada ya ebo atwuma 0246348334 0246348334 na efre doctor na ma onsa enkabe na home sweet cereal lego mix no eno na eye Tom Brown a wudi si so asima miensa na chese aben pani hu nkoda ho ubenya bia to supermarket any provision store bia emo for 0246 697358 0246 697358 na ekopebi eton Pastor Julius Akwaba yes sir Koko Akwaba Evangelist Akwaba Pastor Julius yenia bema ahenkra one ebusia egapade asem na just ebusia ni bi wa na ho nsem na ayi bro ajapade nsem de ana minim ne ntia normally no obi wu ana se abusuafo no bi ye sa ahenkra so wonu yanum ka no ana mo ye ni pa 5 ana ne papa wu enti now no se abusua peni ne frɛ ni but odi ade sen now sen abusua peni ne ono was o kasa no on kasa no ho ene we no ye friend no yin no ono na ye abusua peni wono aso na di ade no oni we your friend say no we ni eja so kasa ba ko bi ba ko no ono ye ono so ye ninya se ninya keto poku no se wan no wono na ebra na wo mo ekotena ase agapade no wo ka kire we mo so omo koso ma no be chia
wɔno na abusuapani kyerɛ sɛ wɔne kwaku wate yaka bɔ mu no wɔn ɛyɛ saa de no wɔn didi na atam okay nti wɔne agya kɔ akye agya kɔ de friend yɛ agya kɔ akye okay ma me de me yon normally ya na sɛ obi wu a sɛbi agyapade bi ogya no wakyire bia no wo na wani abere ho kora no wonkyere bo awa akora no why ade sɛ watimi di akyɛ ɔmo senate nyina ɔmo nsa aka but baby am ya disappointed yɛ sɛ ofre abusapene odi na tem me nim the reason nti a ɛnyɛ we yo dabi o ɛne wayira case no kora ɛnyɛ we ɔsɛ ofre na wo faase na wɔgye efie na boso no wɔno na edidi abusuapani a atem no wo faase no wɔn papa yi enuaba no mo yɛ saa efie no akora yi ɛka ho asɛm a ɔmpɛ sɛ obe release paper ne bi ade ama japade sɛ abusuapani deɛ ɔna di adeɛ ɛna ɔno so deɛ onimu sɛ ntina efie no yɛ nuaba ne nuadea good ɛyɛ mako ɛyɛ ne mata ɛti afɛ mata ntina akyerɛ ma adwen sɛ na we ni kasam sɛ bi obi wɔ ha memese no ɔkasa no ɔyɛ sɛ ɔmo fɛ no mu di na tam kwase nti me ma adwen yɛ sɛ yɛ wo ya ntina hɔ na no ma sɛ obi a wo page apade de abusapeni wadi ade ntina me tell sorry na my confused good ntina na me direct my fire to come ona na oka so di na chi mi nsakra mu a na ono ye wo no kwa wo ena wo di na tem ya enti na say kwaku bo ate kuro ya nso na so mkwa asaso so ma no ba chia no eno ye papa ni nua ayi papa na ba wuo no mu nua omu nua baako ɛna ɔno faase no asa wɔhyehyɛ kyire ɛna wɔsogya gum na wɔpia wɔ faase no to ɔbɔ ne to gya ɔyɛ mekawakyi ebi ɔbɛpɛ baabi ate dabi na na sɛ ɔbɛpɛ baabi ate neɛ wɔwu no wɔ mma ɔsɛ ade no a yɛka no gye sɛ de wɔwu no ni mma deɛ a ɛna sɛ me nwuna nti bi a na gya padeɛ ne ade na already hwɛ wɔde ka ka kyɛ akwan sɛ ɔmo nyɛ kyɛ na ɔmo kɔ so ɔma no kyea what is your interest ɔno bɛyɛ mkyɛ wɔn mo kɔ so ɔma no bɛkyea ɛda na wayɛ nti a ɔno no papa gya padeɛ so ɔkɔ ho ana no bɛkyea na wokuru ya asa na obi aka bom a abusuapeni ɔfaaseɛ ama abusuapeni ɔno hwɛ sɛ nkwa ɔbɛtoto ne ɔma no mo fɛ na mu di na tem because wonim sɛ ahwe abusuapeni bɛka asɛm no kora wɔ mu na wagyegya padeɛ no ma nkɔla no mama me meka kyerɛ no ne ɔno no ɛyɛ na gya padeɛ ko a wawu a wagya hɔ korɔ no wamfa nkɔ nti wo na wani ambrɛ ho na no wonkyere bo wɔ ho ɔsɛ obusa ne sɛ adana ne nuanom no sɛ ne sister no sɛ mo ana adana ɔno ka sɛ nkomu nya kyidi na onyi ne sɛ nnuro sɛm nti ɛna ne asɛ ɔno waredro no ɔsɛ mama sɛ yɛ nnuro sɛ osuro a odi bɛm because yɛde ka atem wɔ ne sɛ wokɔ so ano bɛkyea enti at least ɔsɛ sɛ bɛnya nkɔla nyina nso na yɛ na ɔmo akokodo sɛ ɔba bɛsia nso so ɛbɛma kora deɛ enti for all you know no onim bibi sa man ya o kasa yi onye correct wo busu e ye di agora ahwe obetumi am ye nya problem but me da nyame ase se ye nya akola yi sa ono de wagye ginam se eye ne papa dia anye ade ase bi ani bre bi na ye na all prayer japade na ma de bi ameka se mo busu na nti mo mpepre bi mo na so nya wo de ana de bi amu de mo twa so obi be wuo na afa mo ahyehye wo mra de wo nkrata abeto de no me just sɛ wani abra nka wodi abusuapani atam wani abra wote mo woni ade but wo so de we wo de wo so abra ya we nkyere ye ne ko we si am fa paper ne ta asase sɛ da nko pe bi na na nka nko pe wo so wo ba wo na sɛ wo fa nya o ma sɛ wo so wo ade na do be ja o ma di ya na ye nya sa adwen ye nya sɛ be ye kura na de wo a ye nya adwen sɛ mi wu a me ma ba ye dai sɛ ye duru ko no akodi a nya adwen sɛ ɛyɛ japade me yonko be ma na aye and when we jaw and many abrio na me so be ma tese me de maji ana say you na me ju me me de me nim answer me yonko be mo breja japade me de me ma dwenya adwuma adwuma de bo bra no me ni bia na nya me wa mo me tese me ono so say odwi we nyina wo bo say de wo yan faso ni so pray bisu japade na nka wo ya onu anam nketo we don papa we ja o japade akokora wo sabi o kote so dwuna no o na nka we ni bi say sɛ woni mara ɔsɛba sɛ woni mara sɛ ɔmanyinyi na we wanyini bi ayi kura ɛna no mo pra no so different but o agba fe no bɛbɔ pra ɛna ne nua no nketo aka ho sɛ
papa ne wo sign ko fa oba ne no sa ada sign e kan we mu maame nsa no ma ne ye eti nya nkura ketewa eti we mu no nye nkura o manyini so mo bo o mo bra o anu aka so titi o mo sa mo akwa o me ye we mu ye o mo hia bibi di abobra na wo lu ma ti sa wo mu no wa jajira ma me ka no kura kire no wo timi onye o mu hu asase we so wo timi no mo hwe na so o ditim say o ba fa nyansa kwa o pa ko beni ko die duro wo timi no mo hwe agise bia wo say ye fa no mfa say bia o fa na o ka kire ye say eye we ana we ntina me ye de anya sase sie de bebe eje ye no na adwene ye no na adwene say o be fa ajapade ni na say o fa se na kwa ya kwbo so kra ne yira kwatena bi mu o waboni nyina so bad won ne yire o ma ye mienu ene wo muti wa bra busua pani se menkom ama ya chi wako police station nyina watumi still wa nya na busua pani hu ya akoya report of police still o ma nya pani police pani aka cho se menko so biem still akwa ye mienu tim sabre ya bebe also dey am yo so me no na dia o be betra be no di boni bi asu da na nyesa obi be ka sem bi asu be ku ante sa anti anya de sa wo ye se ana abusa bani nya abusa bani no mfama na ana abusa bani jaji na so on the person ye abusa bani munya na mfama no ni abusa anim ma masram onti ma na ntu say ye mese akwaje wo se kwa be kunde ma anya djuma anya djuma na ka kire me se nya na ba mo ka se bia bo ni ani na so nya eti akwaje wo se kwa be to na mpasa me se anya djuma on your power sentire ho mfa ehunehuna krom ha draws ehunehuna krom ha draws ya no ma di na abuga shi kwa ba ko ma ja ka omo kro to so ma ye to so odina hey mama leka ya de sikan nam fo se ehunehuna no kro mo kro se no Yes, ni dane. Yes, na sasa. Mo na fe na mo be yi. Na munya dia mo ye no. Na wo hu makodi wo bi makotu wo bi sini aheda na dia beto ho. Ya ko fa sidie bi ni aheda na dia akoto. Ni akoti ayi. Ni aheda abo. Ya sidie bi abo no. We dey na nsi. Ma mi bi adua ebro wo ho. Na abobo fine. And what you call them, no, I don't know, Mamma. Says, yeah, I'm going on by the ano so bi ka kire na say omomode an on fa ko nyamo o so de ko nyamo ho a be say ni obi ansia fo mo bi aso baba ko ti ba say ma me dey asema o kan dey na me dey o ko nyamo ngwa na baba enyiri mano na enyiri ya baba ba te no soro ye ko da bomu ni ya baba ba te no soro ehunahuna no say dey ye hu nse ehunahuna o say ye ma me no mo kire ye say wo dwale wo dwale na wo to no mo a besi na yewo so mu dada ye wo pra na dwa na honhum bi na debe ye hu si ye dada yo eti kromo no se de obi an heda ncheki wo bi saa o wo di si wo bi betwa eti me eti se huna no na debe wo no ade ne nya wo dia no wo wetimi akodam wo ade ne nya wo dia no wetimi aboso akọkọme ene wo yire adam afam ho saa ewo afam ho saa bibi anya mo na mo dia ya ne dia no onya sa betu aje chakra saa na do mane na we dey say dey ye ke asem oba no susu ni mu bi wo hu se wo kunu no aye eho ye ne dia what asase esi bibia ni wo bukuru ya na yiri ni mu oni mu papa oni wa ya ka kire no ya ka kire na kura ni ba fie ho nyina wo hu se ni kura to asase no wo no to cement ni bi oba no wo to bi
eti ho nya ne dia ontu no kunu fo entokwa ekoso nyina no oba bia anim dia ekoso wiase nyina wo ba bia anim ye bete ho kakra kyerɛw ni nua ne wo fafie ne si ho no e ma no to da bia ne abubu ne ye ne agugu ne ma so nanso bone ba ne ahyeda ne atena so na se ni se nanso wonim eti ba bia wote no to kunu fo e ho no enya mo dia wo nso de brew saa mre ya wo di abusua panyin atemo no boy na wo ba fie ho kɔ na wo busa ase ni nyina no eye ne dia eti maame busa wo kunu da bai na wo to asase no da bai ne to cement goods wo da bai na ye siduru sei questions bi wo ho a ese se ye drum mra ese se ye de ye busa na ho asem wo ba wo so obi tumi bodua na wo se me de ne yere ne ma da ase enya dia da ho nti mu hwe ne ma bi yie na mututu ne ma bi yie se enkura no omo anyini enya wo ne kunu dia ba bia mo ye adu no ye ba chi ne kunu nyina wo hu ye ya chi wo kunu a nti wonte se ya chi wo kunu enti mu mi hwe ne ma yani na ho na ma bu ye ne gu ne ma bi so ne ahyeda na ye ne ma bi adudu ba bia enye me da me ka kire bra no ehunehune bia ni ho obi be wu a akono na sese ewuo sese bibi tu obi anka wono na sese ewuo enye wono akora na wono ne papa abre na wodi ama wo mo no na wo ba be ka se ehode de wo ba we be yawo na ehode che wo ho na wano be chia na ne na mu bebuo sese de wo bi agina na o kan wo sese wo gifie we kura si ho na owu a ope me hia sa ni boldness na watu anamo no me gifie we kura si ho na me wu a me pe nyame nhira no se wo ko ama ni nuamo because onim se nya wono nko ade ani nuamo de ya bibia so ni ho abaye no nyame ti ase nyame wono ne di kwase bia ase ma no obedi ama no ode abaye ye de be ma lawyer na bibia se de tie bia no ye ma ne mfa ne papa eja pade eni so nyame ya adoma ye beto aso efise abusu apanyini se nyame ya adoma adwoada obeba na chese de sese ye bia ya de aka ya ade aka hunti ye be kwa homa so se de tie bia na abusu apanyini so obeba ye be frɛ no ye ne kwakubu ate be kasa ye ne ba kono a waso mu sisu na no be chia no ye ne ni nua ba no so e be kasa na fe ye hunu de ye be kwa kwese ba se de tie bia no e wo se ema no agi wo mu de nti okina ye be to aso ye be kwa homa ne so na fe ye ne ye tie fon so akwa akodi nkomo happy birthday nkoma Mrs. Cecilia Owusu Mrs. Cecilia Owusu akwa wukura ukura di ne birthday we Nana Bila Kantanka ne yere ne wife pa ne chocho mucho Mrs. Ninie Mrs. MRS Mrs. Onwa eni nti we na agi aboso no nti wota ho oh you where your legal wife because mo your side check yes see pia ya to chono ba ni message na mi sra wat Cecilia Owusu Coca-Cola marketing hey and na boy my mama no cocoa marketing company nti ka ba no wa Coca-Cola marketing cocoa marketing company audit department na ye mami ono so wo Bila Kantanka nana Bila Kantanka wife don't know nti obapa ye ma happy birthday onyame insha oma wo kwatenten oma wo abotre ya ubetumi ene omo ho hene nti wo ya de ya wade a kosi nkokora bremu na de ka nyina ne se eya makom ne no badaworo ma ene ya wodai fama ne style bi no so kan hu na ka hu makom ne no kra nti happy birthday onyame onsha na oma wo enkwatenten ya hoden yansa wode behwe no ene nkoda ne nyina na yakwa oma ne so na etiefo so emrem kakra yetie nia wofa bi odi ade no so eka ye kakra yetie kakra nti no ye betumi akyere ya adwene kakra 0322 03224 9803503224 98035024 3114497 odi ne ba bia kasa free. Hello, Marcos. Yes, Mampom. Hello. Ejuma Padas. Ma, the one for the very soon. The 71 more pa. Why? The rest of the day, be back. When I get to water, I put them there. I'm going to go there.
And she will cry, but because you tell me, Yami a great papa, the big birthday, the Michelle Papa, very close. Yami and shower Papa Panso, Yada say unso. Wafre 0322498039. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Honorable Idris is sorry for Mr. Free at Tunisia. Honorable Yanko. Honorable Idris. Honorable Papa, make see why Jum TV no man. Mamelo me Obano Kulu. Obano. Hello, within the baby akasa free. Mama, a flower be a penny or sign castle. I'm a tossing. Papa Pacho, yes. Pacho, if maybe a penny or sign castle, I'm a tossing. Now, the woman say, Emano, may my maid and what them said 12 years in me. My what dear 12 years. Every happening, other Roma. Yes, say, Moon Jum TV, no volume, no radio, no Moon Jum, no Sabaya, you bet me a dim commoni. Within the baby akasa free. Okay. Within the baby akasa free. Marco. Yes, mommy, yes, you. Now, we are the trip will be Papa Japadian. Let me get Papa. Let me get Papa. I know that tree will be Papa Japadian. And there's one other person doing a bed. No, I'm making Papa Japadian. My mom put him now. So, me that's a papa over Tampa. Within the baby akasa free. Hello, okay, in the first line. Okay, me Mama, yes, and somebody on my opening one chance you. Eh? It's you who can now play Japadian. Japadian, you be I don't know who you be for Jama. No big away, for the man, what a job was so, so bow no ma, the other two. Nobody never to know. We can what you get the Bibuto. And what do you know? I'm a big better to know. I don't know. Oh, no matter how do I can for a dibia, a happy pa. If you are what you are, you're mobile. If you are very bad, you give me go when the deputy near Kinema, I mean, you. I don't know about Sabasano. Mama, when you are coaching FIFA, like I got now, when you got us in the air. Let us say, Yame, Esha, Papa, within the baby akasa free. Hello. Hello, within the baby akasa free. Pacho, your friend, Honorable Koviska, make us free, Akoma deputy. I want Akosumo H. Your honorable yet you. Yo, near Penny say, I am in tea a bit massive say Nipanity. Now, one can have one run of crying yashi, Nipanny, maybe a premier japade. Say, the mano, Sizi, or Bono won't go here now, said then one go. I will play Japadano, I say, Temple Sisia, seen a better one. I Obano Sia, on an so tennis no. Obano, any movie, because who could your converse your convo. When is the Ukun to approach? AC dan. Oko azo akwa tin theatre. Umbi se ukun se. E kwambe no fa so di na approach no. Eti ni movie. Sa pe bi kwa wo. A e san ka meka kan na so me ko mo bi aba eti me film. Yame ensha papa ye beto aso chirenti. Ubetimi atwaso Edwasem Nabachira. Meda say Ahaya 87.9 FM Onia TV or say Chrome TV program no aya Akoma Nsem Medi Edemakos. What's in an Equianka Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa Sikapa Ishmael and a boy Chidom and Afe Beluchi and it could be Tuesday and a dear call social media Facebook and Afe YouTube. Yes, sorry, so there was your penny Samia Champo Shores Pepe Little Mohammed so Ajedra Nafe Womo Ede Akoma Sports Atwas. So ede amamu